TV GHS so twedi amponyankopon eja ye obo soro ne asase e de yenkwa akyere ye da sutin kwam ketrema e da bodwe moja wedi afusane ne de ya busia ba bia wo bia kai na ye ho na yenka se osoro he nyame a onim tina de na ye ne ne nyame a obo soro ne asase ewiase agenkwa owura Yesu ye da ase obusia kan ho ne ye na nyame ase sanse oye na do ye hoda amen na nso ye da twedi amponyankopon de obo soro ne asase aye na ode ye nkwa che nti ye me ninye na ye ni ahurusie ewo mu ene ye wo eye Asante Mampong eman mu eho na ne dai nyame ya adom wa yehia na ye de amane bo nyina e ba beso nyina ye ho ewo by Grace TV GHS nti se na wa be kan ho a Asante Mampong man mu ene ye wo sabre ya hen boboa no ahemfie ene si ye ne mu ene ye chi so na ahema ahemfie eho ene ye wo ewo Asante Mampong na ye bedi nkomo pa na mamre ni amane bia na bekoso bia on se bibi wo ho a enam se ya amamre nti yentimi fa fidie twa na emom adesua bia esefata bia bekoso bia nanom e de bedom ye se bi off camera potokasem ye beba ya be cheche nyina mu e de akyerem na nyina nso yenya bi ahwe ana se nyina yenya bi ate ya te ase yie ama bibia enso akoso asomdwe kwan so te abusua wo be kan ho a ye mari na ho akwa aba ye nhye na obia enya bi nhwe ebra nyame ya adom ya se hye biem na updates about Asante Mampong and the shasi na the Muhammad Yabo Asumi Ashafo the Bibia and so right from the Mampong Silverstone Palace here Asante Mampong my mo when you wanted there ye dear man you bring na eba abesom said there is yet and to your boss cry now for ye shasi and treat them come and that day and officially and I say amamre amanye mu nanom ye Asante Mampong ebie kwan na wahwe se adehye na se dehye mranti awodo ya osusu osefata se obetena kunya so ewo Mampong mamu se Mamponghene na dey obetimi de wadesre de aba abeto na ahema anim na se de dwatoa abeto na no anim na fa bibia akoso asodwe kwan so na dey na ehya ase ya ehya ase na dey bekoso a akodu Yankopon ya adomo akosi ada na ebeye da ya ebetwa to nti dia ekoso wa ha and said dia ahyase amamre ni amane the expectations any sabi the euphoria in Mampong man mu na nyina ya ba ye beto ye boase na ye twa nyina ho mfomini e dia chem se de sitie nti ubodru ha ye hyase mfiri ya de ntwa ahembobo no mfiri daka enhyahwefo yes nti uhwe mfiri na etwa gusa bere a that is the Mampong Silverstone Palace the Mampong Silverstone Palace one asabre efoni etwagu nti won say a very calm atmosphere pa ya obia e won djuma so obia eye de esese oye edeboa oman chichire obia ye de esese oye edeboa ye man Ghana buntu ne nkankro and that is how it is over here na kai say nye sabio misremika Mampong Silverstone Palace ha na nedwumadie ekoso e wona ahema ahemfie e wona dwumadie no ekoso nti de shemranti awodo ya osusu se ose efata se otena aye Mampong Silverstone Palace so na day wonyina ede wa desrede ba beto na ahema anim no sabi oba onfa nkwa ahemfie wode beko aye na ahema ahemfie na Mampong man ahema ahemfie ho ena wode beko na wode adesrede no akwakoto na ahema ene nanom mpanifo nim na bibia enso awie nti ubodru ha straight away ene body ka hyase a na be atwa mfoni wedi a chiro say this is the atmosphere at the Mampong Silverstone Palace, very calm, very demure ubia eye najuma said yes say efata ubia eye na famudie na said the medical catch no ura konum the din ya ubia said as usual Mampong is a very calm city ya eji ubia feso ema ubia akwaba sabi sani ya utie bia ba Mampong man je Emma Eyewuye said ya yina enim sa na tempepe ya ene day na no mahase na processes that will lead to the installment of a new paramount chief of Asante Mampong traditional area no ahase en kakra na ya to ye boase ya yenso yedi mu ensemina so esom ye ne ya hwefo no kre ubodru ha sade ya
na ahema ahemfie ne ansa kwa na bɛbɛn wɔn ho sɛ as usual na sɛ dwumadie sei ɛkɔ so nti security da n'akwan mu paa security da n'akwan mu a wɔn nyinaa ɛyɛ wɔn afa mu deɛ ɛhwɛ sɛ biribiara ɛbɛkɔ so asomdwe kwan so na even aside security sɛ da n'akwan mu nso a amammerɛ ne amane wɔ mu a wɔn sɛ ne yɛ nanom ɛfra ntoma ya wɔn nyinaa edi wɔ dwumadie soronko wɔn nyinaa ɛyɛ wɔn afa mu deɛ ɛde ɛsɛ na ɛfata na yɛn to yɛ bo ase ho na yɛni nkɔmɔ wɔ yɛn ansa na abusua deɛ aka bia yɛatoa so yɛn hyɛ asɛm firi the genesis to this day baby aba bedu with respect to the Mampong stool and then what nyame adom we are all to expect going forward na bibia and so every intimate say the medical account obeka ho and subscribe to by Grace TV obeka ho am srani die mu na wa subscribe to by Grace TV GH dia mame enye no nko na afi wa share am obi oti baby and so enye bia hwe ebra de ebekọ so bia de ebetofo bia ye beje bre na ato ye bo ase acheche ni nyina mu the attractionful na bibia and so akoso ye so this is the atmosphere of very many Mampong Silverstone Palace Mamponghene and the tradition on yechi and so na hima ahimfie ene sabi adesia odo no omo ahimfie nyina ewo wan boboa no ti ha de they can sign boboa no ene gina sabria ye de amanebro kwan we ha ne kwa ekosi Mampong station ho utumi so fa chire ha kwa kopie Mampong station da dwumadie bia akodi bia wadi kumase kwan so ofa ha ade kopie kumase kwan so saa so na ofa kwan ya da ne se me bonkum so die kwa de kopie kumase kwan so na wate asim adwira na wate asim that's 19 jamase abona na fe kra na okro no wura kwabre na fe kra na okra bibia enso ekoso yi asomdwe kwan so now yen shas yesen bediki akacho no na yen brief you kakayama ya ho the rundown of all these processes said ya aba abeju the tiene said that zero say wonsu ekra said yin ni mama mrani amane kwan so na no na emu enkonyasie no na no matenkonya ye wo Mampong man mu ekọ yura o menhia kotokofie misrem ka na no na bra na no ekọ no ebeto dwama nipa bi de betu yewura nim sɛ sabi na no matenkunya mienu bi ɛwɔ Mampong man mu a wo mo susu sɛ ensem ɛwɔ wo mo ho their legitimacy is in doubt nti wo mo sɛ nka ɔhene nka saa asɛm wie ansa na sabi ɔhene aboa na yɛnya Mamponghene foforo misrem ka na sabi on sɛ ekoba saa na sɛ ya mo kyerem sɛ ɔhene amoa na yɛ nka saa asɛm na wie a ɛnam sɛ saa na mienu a yɛka wo asɛm yi wɔn ɛbɛka ho ne yɛsi ɔhene ne bi nti nom susɛ na no mienu yi wɔn legitimacy how genuine their royalty is in doubt nti no ɛyɛ na ma in effect no Mr. Meka ɛbɛma the new paramount chief of Urban Kra the legitimacy no ɛbɛyɛ affected nti wɔn bɛsɛ yɛwura sɛ anka yɛwura ɛmoa na anka ɔnhwɛ ɛnka ɛma yɛnya Mr. Meka on kasa asem no ewi ansa na de aka bi ato aso na no mienu a beka o masem ye de Asante of Asante Mampong traditional area and afei the Continent of Asante Mampong traditional area na no mienu yi Asante and na Continent and na obeka ya menhia kotokofie Mr. Meka be sa bosom nsu no mu Mampong nipa no bi na tradition bi de betu ye ranim se wo mo yana no mienu yi wo mo royalty wo ma de system no he go so kan wasem na mpokro mo kan amane kosi se bra na dase breti ase no na sa asem e wo dase breti na sabi ofofia antoata na odware aba mo nti dase bre ko ekura eno ene yewura ye nse sa na tie dia a ene na Asante and afi na Continent ya wo Mampong ne die ni awbrase kwan so wo mo en step aside na afi na mo aka no wo entoa so ehwe ahinsie no mu nsem nyina esan se bia ko ba se afi na ye beka na Asante ya wo Mampong na Continent ya wo Mampong ade hye ma wie asana de aka bi ato aso a ebusua ebia na enye na asem ho so behia se Asanteman so benya yewisi ahene se bi Asanteman ni fa hene na bibia akoso asomdwe kwan so se de sitie ntie ra ye ne se saa de na Asante ya wo Mampong na afi na Continent ya wo no so e wo Mampong omo step aside na afi omo step aside wie a na no nyina adom na unya de branti a na adwira hene na no mo aka emoa na onfa onkyere asenkunya wodo no aka no se de amamre ni amane atie nti sabre na adwira hene afi na Mampong hima na no asenkunya kingmakers wodo ya aka no omo na ebe in charge of the installation
of a new paramount chief and so honor yen kaka ho say be babesi baby and yadri so na yate asem na se ye na bibia akoso ye ti de ekosi ye ne say yewura ye say na eja ase hene na konti hene omo and step aside afei nana adwira hene ya won na ye adonten hene of the Mampong traditional area and afei anama hodo aka na ama hema and asabre omo ehwe atwa the process no eso the process no and then officially ejebo ejai nyaba between na ehyasie tina ye wo Asante Mampong man mo a ye the rundown in fact the education the news as and when it happens on by Grace TV munya be ma komna wusu nyame ayi adom a akwa de beju ase a ye did all the rundown emma na bibia enso akoso asompie kwan so enso ho no nti sabre ye wo ha na sanete adwumadie no ehyasie be se anopa ye nondu na ehyasie as we were made to believe say anopa nondu na ehyasie nyame adom a awia no mienu adwumadie no ebekọ na wiye for enedi na down do ya aka no ato aso sa nti kai say some process selection process ya na ehyasie na nanom adehye ya esu say wo mo esefata me sermika say wo mo etena amani ampon akunya so na say amani ampon dwa so no wo mu na do ma de sede eba eye na ahema ho no enne ehyasie na ehyasie nye no ko a ehyasie akwa ya ebekọ akosi nyame adom akosi ada nti enne benan achina wuku yawada afei efiada memenda and afei kwasiada nti na hodo nsia anahodo nsia 6 days yes because ebenada ye baako and afei eye ukuada eye mienu enye no nko a yawada eye miensa efiada eye enai memenda eye num na kwasiada aye nsia nti 6 days na hodo nsia na ye ranom edies na hodo nsia na ye ranom edies wa said the brantie bia o sefata na osusu se wo ye de hye e wo Mampong mu na otimi furo amani ampon edwa otimi furo Asante ma dwetedwa no obetimi na de sede aba na ode abeto na no manim na bibia enso awieye na bibia akoso asomdwe kwan so sede a esi etienti na de no ahyase sede seti anopa no ndu da bia ahyase anopa no ndu ya me yadom a no mienu na abrewa che na ahema amani muso sede esi etie na akwagina home na nyame adom ada foforo wasan so aba na da foforo so anopa no ndu otena se a eye awia no mienu enso amani muso na wasore na bibia enso akoso asomdue kwan so said ya esie so it's a very calm atmosphere a very demure atmosphere so the sentiment ya de bibia da form sentiment ya de bibia ya asomdue bibia ya bokono sa na ekoso e wa say ya bigiri say ye ne ya hwe by Grace TV GHCC ya hu say enokre nye say bia me ha ma na maka enokre ya fact as how it is and meaning na mu amanebo eso yi na ye ho a obia so ekọ ne dwuma so edi dwumadie said ya esi etie enso ewa ha se tie nto aso e na fe someone egusu chechire mu no e din na aso ma wo se messages bi a hyase e ba okay many kind and clear early messages ya bay na me hia mato aso with a briefing of the panifo de adom ye ya yenya bi the adom ye ne ahwefo na fe asaba ntie na ye be oscillate between giving updates and also reading of your messages so you be feel a part of the show you be feel a part of the show so you na ka bom say bi munti ene yete ba bie say ye ba na mo hwe ya ka enya ahoden no ene akomapa no emesom Asante man ene Ghana man enso e ho no nti let's get to some of the messages while we continue giving updates right from Asante Mampong the Mampong Silverstone Palace na bibia and so akoso asomdwe kwan so Mr. Day Emmanuel say good afternoon. I'm watching you live from Germany Bremen Mr. bibia boko de da say wajebre na o hwe afei na yentumi ese kwabona na bibia boko de da say o hwe and report live e free Asante Mampong memu Asante man som no a e de guso ya yesom afei Steven Ziano minia o hwe me bibia boko de Silverstone ewo English Adwochime mo see you're doing a great job bro me that's me and afei OMBM Kusi Daniel I said guys please subscribe and turn on your notifications by Grace TV the best me that's bro Kusi
say waji and atum. Have a bright Asante free years also. How can I reach out to you? Okay, Mr. Bright, my number now. Your program now after. But over to me, reach out to me on 0257 754168. 0257 754168. 0257 754168. Which me reach out to me. That is how it is. We are still briefing ourselves with Mamreni and Mani. So there be a so I am not got a coffee, a tidy money, boss someone, and then so you have Yamiatum, you have money bringing answer as some most of this year. Now, a clear moment, bro, you're doing a great work watching from Western region, Matia, and that's many about. And to young to us with the education, said the ICT, same medical boss, and officially in line with Asante customs and culture. Nananom of the Mampong state officially beginning with the selection process for a new occupant of the Silverstone. Nananom Manasa this year is to say Otna Jute Gasomani ye now was a fata say Otna Jute Gasono and Nekosi Kosia Nananom be a quimo ya wait me de Uja Toa Ako said the Asante Amania Maneti Nemum ye Asante Free Mamania Mania and to be beside Kokomo the Nemum ha near Oya Diamond born as some. Tina yentimi fa fidie enko sanse ne di Asante amre ti ye ba ye ne kwansi ko hu bambofo mpanyufo ema ye ma bambofo mpanyufo hu se no kra ye nsam twefo ya ye som Asante man ye wa ha ye ne bonus nto mu ye wa ase a na sa ene tie. Let's continue with updates ye de ema yi na ontimi hyase free menhia da em se bosome enso no mu bra na no free Mampong ba ye ranim wo menhia kotokofie na bra na no free Mampong ba ye ranim wo menhia kotokofie no eho ena nanom bi ete tradition bi de beto ye ranim say na Asante of Mampong and na continue of Mampong bra na dasebre yura eti ase no na omo contest omo legitimacy as royals na se before pia antwata na odwaya ba monti yura dasebre ekwa na omo se yura senka yura nhwe no wonka sa asem no ansa na Mr. Meka Mampong ne foforo aba wode beto ye ranim sa se yura nhwe no wonka sa Mampong foforo aba no enna yura ye ne se sa dia ene sabi ekoba se said your more can say Asante na continue omo legitimacy is doubt no so omo kan obi me ekosi Mamponghene na say the omo kan wo mu a then the new Mamponghene legitimacy would also be in doubt sadia amamani amani kwan so na Asante na continue o Asante Mampong omo step aside na afina na dwa hene afina na no matenkunya ya aka and Hene is Adontin of Mampong. I'm not saying Kunya Hodo Yaka and now go through with the selection process. Now, so Bashe, Nasama point for Bow, but can't continue any Asante Assembly. Now, no moon I didn't give a boom was said Asante mine, Yanti Assem, then Asante man, and I'm not ready Yadon. Yeah, or just me and Sa Echo Crat, and that was a big train. So, Sansan Asante my council. Irano butu to mamis Irano butu enkunya Mr. Meka nesa Asante mamuna sana etepepe nunti ene man nanom ede selection process no etwentwen okakra nyame ayadom ene den na nanom am yate ase se wo san resume the selection process for a new Mamponghene, a new occupant of the Silverstone of the Asante Kingdom, of course a new leader of the right wing of the Asante Kingdom, Asante Mine, Nifahene, of the Asante Mine, Erisiahene, and beautiful in and so APC. And you know, and they are echoes now. You know, some for and another giant chain come on, Emana, Ebifi, Kaka, and someone another two young to your boss in them and share for as we give you updates as and when it happens live from Asante Mampong. My Mundi, you know, some for another giant. I train come on, and actually, we say, you can say the Jatua, and as the Chevron team, the Jatua, but you run, and I don't know anymore. A sabi, yes, we are also at the Chevron tier, we are brutal, and the Chevron tier was Asante Mampong, what did you do? Now I was sorry about him, he said, over the day, be a young Santiamandre. A Kunyanoa, I told your mind in a jar, then your mind in the answer, Asante Mampong, Asante Mine for him. Yeah, you're right. It's a nature niche, Eja, a Mampong, that's the Asante, Abako Sama Santiama, Mania, Kamia Timino, and say, what is the idea bar? Now, make fine swan say, also what they found of mine in a so, Ocean bar. It is a name, I know, and as addition, Manti outdoor, yeah, a person, the play, I could not know what they said they were bar or him, no. Sabi, want me found for fun would be asked when I saw want me sorry, and Nante Massa.
Asante ne kwan so de a enam se Mampong eye Mamponghene dwanti. Okay, by Grace TV. Okay. Enam se eye Mamponghene. Okay, enam se eye Mamponghene dwanti. Okay. Enam se okay. Okay. Enam se eye Mamponghene dwanti. Okay. Number no mo amubusa number no ma message so biem na ye twetwe enkomo na bibia enko so aso kwa 0257 754168 0257 754168. Okay. Di abusunya ye nto aso ye twen komo se le sitie. Na mgusu aya na ye di komo na ye sua de se le si etienti. Na no me ati ye se o ba na o do ade srede aba betu ewrani ni. No ba be pre akunya bia. Untimi emfa ma sa ase bia ye chebrantie Mampong we break to this branch no wa sori aba se oba be pre bi da bi o sa etia amamre o sa enkoyie se etia Asante amamre ni amane enam se Mampong ya kunya bia keke eye Mamponghene dwanti o di si wa hene so na nya hene bia keke se bia o da kosi misremika obrempon so ananse odikuro so da bi e wo se o di si Mamponghene ono so se de se Mamponghene ene Mamponghene bia o nyina ya o mo se so ne ye pe se de oba Asante memu a ye wo yewura on the Kokroko, you are the king of Asante Kingdom. As if you are about the paramount chiefs of Asante Kingdom, Asani about the divisional chiefs of the Asante Kingdom, Asani about sub-divisional chiefs. And the paramount chiefs, Nene Abrimpon, for you are something. If you are the king of the Asante Kingdom, if you are paramount chiefs, they are mine, and said the name. And Sana, if you are mine, if you are divisional chiefs, or Mona, you can't wear something, say Abrimpon for you. So you can say, there's a divisional chief at the man of Mamponghene. What I say, but in any way, Oba Asante Memua, you were Abrimpon for Sabi, or Monia Abrimpon for Fanya Mamponghene, or Monia Abrimpon for Edma Yura Asante. And you are Abrimpon for Makade Kumasi State, Kumasi Mine Hoa, or the Monia Abrimpon and Mamponghene, or Monia Abrimpon at the Makutu Cantambo, do be Siana, a Pimpon Pompon so side. Eric Shayira crop ya Asante Kotokwahene no said yes TNT so what this said ye ba and nam said na Mampong hene Mamponghene na Mampong dwan ye Mamponghene dwanti ne kwan so na mamre mu say what be fa a chief of equal status, and in this case, since Mampong is a paramount, it's just right and fair that you send your plea through a paramount chief as well. So they be a bia, a be consumed. Now, no more being a UDD say, Asante a best in over the befa, a year of Mamponghene so said the Asante Amamre, any Amaniati. Now, Johnny, you are not a daunting of Mampong traditional area. It's him say, what about this idea bar? This is what the far a year of Mamponghene so. Mamponghene na be di wanim e di wakọ na ahema ho ti wa wonti flip yakope enko na Mampong Mamponghene ho da bi eno de entesa akra ye se odi kosi Mamponghene bi aso gidi se Mamponghene wa Asante memu gidi ye pa abekon ye be di won ko stand to be corrected anyway ye be di won ko na wo yenim de teacher kan kan impanyi forward aka a cheche mu ache wodi kosi Mamponghene so a na Mamponghene na di wanim ti na dey say the shebrantie bi ba ono ntimi man sapan sa na se ono ntimi ma se ono a esori aba na se ono a na busu apan ni ba da bi this what dey sabi le dwa atoa ekosi Mamponghene ebi so na Mamponghene na di nanim edna ba na Mampong Mamponghene ma eho na nsa kra na busuya ode odwa atoa ebekwa akosi Mamponghene so na Mamponghene di wanim edwa ba ye na Mampong Mamponghene ma ho no de etie ne se Mamponghene na ba to no boas Mamponghene wa akosi ni so no sabi Mamponghene ni mamamre ni mamane ni se Asante memu de sabi o if you have many money in Yagro, and on some Mampong, see a mine in a jar. And then I'm saying, oh, do it with a bar, now Mampong, mine him a hunty. And yeah, also a paramount queen. Now, damn, I know what's something me. Now, share minus with the macro, yes, Asante Kotokwahene. Or but the was your church, so dear Unia, maybe a dear Sefata, Mamma, was a mother come home, a bar. I didn't want to Robert on him and you know, Sabi, yes, oh, yes, oh, yeah, Mamma, money be a Sefata, also, bois. The Obasha said, the Shebranti and the Bayanina, Abwa, Mamma, Amania, Acadia Bia, Asante Mamma, or Sefata, a bit also the can who be the ultimate Abayu, and I don't bashe, say, my crowd who's in the said, why didn't you now fulfill all those conditions? Now, Fay, Bia, Danaquemoa, now fulfill all those conditions, or no Edwin. At Waba,
na man hima ho na bibia enso awie enya no kwa odi wani de oba na man hima ho bia afei ebrepem na man hima beto ne bo ase se ne wa hya ase yi de shebrante oba bia obeje no se de o ba tampa ma man ni na mampo man na nyina enti de shebrante bia o se fata se odi akunwa yeye no oba na hima na koma pa ne don na butrenti obeje no na sebi waje de bia ato ya ode bae enti nyambo china so woni beba obeje na waje omso dwa ato a ya wo mo ede bae ebe ko so sa akopem kosi ada na ni nyina eboa no na mo je dwa ato ma hodo ni nyina busua e ma ni nyina akọ eboa no ekoku wi a afei na ahema beto ne bo ase na wono ayi eye de so brantie ya ohwe de so abewati a woni nim da de hye abewati a woni nim da de hye nyina na ahema fo ye abatam pa ya woni nim de so brantie a sabi woni nim de so brantie a mesrem ka buzi afa cheme ohwe na ohwa obo so no de so brantie na betimi aboa ama ye man no atum bon ama ye man no ayeka behwenti akozi na adwira hene enchire mu ode ma asem hwefo enya bi de so no ti na ama ahema agini nyina wi a ohwe mayi de so brantie no wi de so brantie ni wi a mesrem ka o de so brantie no ba ko ma nanom konwa sofo ya wo mo na omo so betna se na fe omo to omo ase de konwa sofo no be nse omo be assess and so omo to omo ase ahwe eye de so brantie a na ama ahema agina aba abekire omo no omo ahwe se esabi de so brantie a na ahema de na ba no ekwan mu da ho esabi fugro bia ni ne ho funso bia ni ne ho ne kwan mu ano se nkunyasofo hwe na omo wa asem bi ka amamre ni amane ekwan so omo betimi object to eye saade na mom esabi nyese bia o tan nipa no na se won panipa na asem nti na nkunyasofo hwe so da bi mempede da bi na adwan se nyesa ate mpo na nkunyasofo na no bi object se ebia de shebranti a ahemad na bai bibi nti me ho asem we bi touch ma won se ni se ya obachirem adansiem yes sabio the sent na ebi ameka say kwa so mesi na obenten o mpa na se na waka se da we die me pese obedi akunya da bi yen sa na ayema da branch ne ba na se nkunya sofo na no bi ahwe se obo bibi eka de fa ne ho a na no betimi aka na oka anya se bia oka na sa kwa wo di adanse aha wo di nyina so men ka na sa nyina so ye kire se de shebranti a ebi abrewati a adoma boya yini ebi obetena amani ampo bitedwa so a emoa no wo de beka ho wo bechichiri nyina hu na sabi na no mahwem na ne kwa mu a wo mo asan etu na makofro ne kwa mu dia na no bebo ato ogu na wato aso na bibia akoso eye se de sietie nyame ya adom na sa processes nyina sa na ahema efin ne kopem kosi ada egenya nkopon ya adom na odom ye nkwan ya hoden na se de shebrantie ahodo ya wo nyina ade wade se de ebe ya de shebrantie ba ko o yini de man kunyasofo na kunyasofo hwem na ogi onso gine tum na se min kunyasofo gi de shebrantie tum sa amamre ni amane akwan so enfumso bia eni ne ho osefata we de hyekan ya osefata so otena amani ampon de dwa so eno nti ogi ne tum a ene na afa di aka ene se nanom bagi na tum no asan de sa de shebrantie no brepem wasai e de akire mampon man no e wasai de akire mampon man ni bia na no matem kunya o mampon man ni na so be so ade akire no e wo man ni na nim ansa na ebusu tie ni yepa ansa na sebi wa kokoto kofie na kosi bibi de akire bra enti se nyame adom a kosi ada bibia to kotwa na brepem na ahema yi de shebrantie o sefata na nanom kunya sofo na adwa hene na adonten hene nanom atena kunya hodo ya aka wo nyina so gye de shebrantie ne tumu a de beto aso biom na se de aka ya nanom ebeye ne se ene na ne kwan so a no sa de shebrantie obeyi no se incoming mine ne kan sa se de ebeye beti ase man hena oba ana se incoming mine no obeso ide akire mampon mine na mampon mine so ide akire no do so ide akire mampon mine no a se be nanom atenkunya nyina be ho acting president ye na na afija ase hene na na ebetina se ye no so ye mampon ni fa hene afi na donten hene wo dis na adwira hene afi benkum hene that is ye jama se hene I know say as it stands now there is no jama se hene there but ye de jama se atenkunya no ho and him say ye dey aye ho hene ofi jama se obesi ye jamase krono anan ewo traditional council of Mampong nanu nya betena se afi apa nanu we ho nya betena se chese be bia Mampong man fi ko pem na de nkura hodo ya ka Mampong man ne hu nyina nanu nya betena se na afi de shebrantie
aba be swai e de akire eye Mampong no in the presence of Nananom ya maka o asem nyina Nananom ene ama Nananom ne ahema e ka Mampong no nyina na Mampong hema betentwam na afei de Shebranti eswai e de akire empanifo so be swai de akire no na owi enso ho Asante mu no de tie ne se bi uswai de kire wo man wi de aka ene se obekọ manhia kotokofie Mr. Meka na akoswai e de akire kro bia Asante Kotokohene kuntum kantan bo dudu obiribie de Asante man nyina wo no de twedi amponyankropon e kire sikadwa frisro Mr. Meka e de esir na so ahanye frisro e na odoma akomade ma no dise okọ manhia kotokofie woni watan kunya nyina na brepem okay wakọ na akọ bibi e de akire yewura but ansa na we nyina akra be go through no am ni kanya correction we wa say sebi na gye ne tum wi a enam se Mampong e wo ho a na wo ma Asante e wo ma Kotokohene nti obedi kan de Shebranti agi no ebe kwa akọkire Kotokohene ansa kwa na obisu akire Mampong no sebi yi na aye wa Asante memo na ye dan kro bia Asante Kotokohene nti ene ye nyina ye te babie nti obedi kan e de Shebranti ya obeyi no obedi kan na akọkire yewura sebi asie tie de wa kuchire yewura Asante amamre amane kwan so afei oba betena potom no abusuade empanyefo aka me ati ne se ya ka se potom no de wa betena se ya ene ya sabre no ye be kura o men kan sa we concede you men kan of kasem sa as ye be kura ya sabre no ye kire wa amamre ne amane se obedi dom anim obedi oman anim ye man bia se Mampong man anim anya man ketwa na obedi anim nti ye be kura na fei esebi mpo amamani amani bi ene sefata se yewura no be kira na omo kiro esebi adesua bi ene sefata se yewura no be kira na omo kiro nyina eboa akanya na esiesie o na o se ya Christopher mpo ye onyu bi eto se ye nya kokon ya wodi ye kosie ansana wodi ye ya be kire enti empo obetena bitedwa so na wo se ye di usie na ye kurao na se amamre ni amani bi esefata bi ye do fam na ye yewura no edom ekirao amamre ni amani kakra ansa na ye do apie aba ye do abekira mansan no sa abere ni ame adom ye do abekira mansan a enam se ya kurao wie enti oba wa ye se oja ya enya asem kuma akura na oba be som santeman asom Mampong man ene Ghana man nyina enti ye ni nyina wie ne ko kire yewura na yewura makwan na fe ne bet na patam sa bendu a afi woso ya kire Mampong man no na Mampong man patam kunya nyina so ya kire no na fe waba manhia Kotokofie ahinye na Mampong so ne se woso ade a kire ya Asante Kotokohene yewura na yewura enso ede man na hyewonsa enti sabi ansa na abaye hene wa Asante mu ne de this was kire Asante hene ti se o ya no obitina ba bi se wo ye hene e wo ba bi hene o ba bi obi se ahene ne se wo so ya kire Asante hene na yewura de mani na hyewonsa enti unso an kire Asante ne wa Asante memu a o ye hene nyeyi o nye hene amamre ne amane kwan so Mr. Meka ti ye be kai a ye nyina ye nka kai na ye sua de but obi we be ka say transfer of knowledge na ye ka kai o kaka ye nyina ye kaka kai na ye hunu bibia busua obanso na contribution bia na de aba esanse na ye nyina na edi djuma no na ye de updates no mamo e bibia akoso asumdue kwan so enso de say na megusu abi chechim no enti na obi kai a enkranzan sensem nyame ya adom afia mu bosumi edi kai mu na enkranzan ma hene eba manhia Kotokofie a obesi bibi e kire yewura crop ya Asante Kotokohene but say na we dey nyese bia America no ye dey kaka ho dey sua dey Mr. Meka before but say before sabre no na na sabre no be nyina na ye ka say nkwanza hene but ye mu say sabre na say na onsua ye enjire yewura na yewura ne papa Mr. Meka emfa man ne nhye ne nsanti ahemfie mpo na bia na nya kwanya enkoho amamre nya mani bi o na nya kwanya ko sabre yi a na January musumi edikan mu na enkranza mahene ebe swali kire ni guda de papa ena wanya akwanya sabi amama ni amani bia otimi ye Mr. Meka akwa ahemfie traditional constituency ma bibia wie yi ti kwa akosi se ahenye nyina ne se wo swai e ya kire Asante no Mr. Meka mabom mu ase enti untimi nya hene wa bra wo swai emfa enkire crop ya Asante Kotokohene e wa Asante memo
ɛsɛ bi deɛ ɛkɛ na yɛ Asante nsɛ meka wada remebro nti saa na teɛ yɛ a yɛno nso mu nkyerɛmu ɛbrɛ mu nti kɔpem sɛ hyɛbranteɛ yi mpanyinfoɔ ɛbɛgyina to mu na wɔbɛkɔ akɔsuae ɛde akyerɛ yɛwura korɔbea Asante kɔtɔkɔhene no saa na ɛbɛkɔ so yɛ a ɛnyɛ kuma koraa ɛnso asɛ nti yɛn nsa mmara part 2 of the messages yɛkan kakra ne asan aba back yɛ abɛtoa so na yɛyi adwenkyerɛ no bi ɛde afiri hɔ nti deɛ fabra adwenkyerɛ no ba yɛbɛkenkan ne nyinaa ɛbibia nso awie nti mɛkenkan kakra na aba no na afei masan ba with nsɛm no update ɛba no ne yɛtoa so ne yɛso yɛ nyinaa yɛ ho till sɛ berɛ no bɛso ano no bɛfiri ase yɛde nyinaa nso aba awieɛ sɛdeɛ ɛsi ɛteɛ nso wɔ hɔnom nti yɛnhwɛ Dominic Osei say I'm watching you live on South Africa. Thanks for your good work, bro. Matia Dominic Medasipa, that's social me from the Republic of South Africa. Akuya Mamasa on here, and I feel me auntie, my sister, just a my dear, with otumfour ameniampo. Good job, oh sister, yeah, me sure man. What I'm saying, Mona, me and my sister, my dear, with otumfour ameniampo as mommy. Also, a Mampong, this is a concrete, yeah, just a ameniampo, and I Yakubo, watching it at. I na bring and to this concrete, and then my sister Rhoda otumfour ameniampo. Why a Mampong, this concrete, yeah, what should you make? I just free, America, bitch, me, na yeba Mampong, yeah, dear, sister, on one and a territory, yeah. Ya me nam so eboa ye ma ye bedu Mampong ha asomdwe kwan so kyese na koma pa emoa ene odo ya o de tie by Grace TV GH echi no mintimi nkan ye da efiri bad by Grace TV pa ye ebesi ne kyese da bia na o frɛ na o tufo na o de from pipe boom na o kyerɛ ye kwan no na o sɛ boa ye sika fam ni bibia sister anyame show na onye o so akoma so ade ma ne ahwefo nyina oda mo kyerɛ de ma muni abema no sabi esi ni kagye ni aseda ti meka se nyame show bia ɛwɔ the Lord Jesus Christ dim amen afi yento aswe Nana yɛntu bi se kwabena have you heard any news from the witch lady okay sesi ade bibia nya ntimi bibia from me ne maame na kasa ye maame no a sabi isu se be fo yi ko si ne dan so no akasa ya kyerɛ sɛ wonya nte hwe nti asɛm no anya asɛm kitu akora yɛ di akyire update bi beto from here ba ya da besom nti abusu ya fe no obeka ye ho there is that story yeah obetimi a share platform so wonya bi ahwe na bibia so akoso asomdwe kwan so kusi Daniel say what is the next thing for Asante man council kusi enya me to dwai beba na de aba besom na bibia akoso ya asomdwe kwan so kusi e de wan kasa me na me worry e de be ho asem one pound wan kasa asem we of one bm Robert Berfi say good morning. I'm watching live from Mexico City. Martin Robert, yeah, that's it. Mr. Robert Berfi, so share from Mexico City. And so also with updates now. There can be a sign and found some yeah for Nabibia and Kosuye Asumjie Coins. I was giving updates about someone Nananom the Tuja. It's not my car because he said, so Nananom do 2 years. We try at the atre. Nananom do 2 years on the coach. You ma kwan ya ba be so ade a chairman Mampong ma you be san patamu wie za bre no kakra na you don't know wie ne chama ma ne amane ye se wo hu de se wo te de ensese ohene wo betena kunya so a wo ye ne ade nyina wie a afei bre pamu santene ma kwan a kotokɔhene yewura ne santeman sikadwa ma kwan a se be wo be so ade a chairman Mampong man no abra Mampong man na be twa hia na yewura no na tenase wo be so ade a chairman Mampong man no na fa Mampong atena kunya so eswan ade a kyerɛw na nyina wie a brepem wakɔ na wakɔ akɔsua de akyɛ kuntum kantan bo dudu obibie ya santima nyina wɔ that is the climax abusunya that is the climax of a year processes leading to whoever's installation as a paramount chief of Mampong state ti ukɔsua akyɛ santini wie dia ne die mu then we ni bɛka sɛ it is done and dusted afei na wahenye no edimu ya yewura de Mampong man be hye on sa na bibia akɔso asomdwe kwan so so na yɛnhyɛ no so sɛ there is no sɛ na dwa hene camera TV no you need age restrictions say bia oyɛ akwada na sɛ oyɛ abrantie na sɛ oyɛ akɔkoranti untimi mi akunya da bi sɛ oyɛ de hyebrantie nko a na ugye di sɛ oyɛ de hyebrantie ya ofiri Mampong man mu nko a de a ubetimi do atɛsɛ de aba but the na kan na me nso menya akonya meka bi e ya kyerɛhwefo ye ni nyina ne sɛ wode wade hyɛde ne ba ɛnam sɛ Mampong ɛyɛ manhene adwanti yie mu a ɛfɛ ɛsɛ fata sɛ wode ɛbɛsi ɛyɛ manhene so na manhene di wanim manhene bi o wasantena mu ne gidi pa e wadi wanim ɛde aba na manhene ma anim na bibia
enso akoso yie asomdwe kwan so said ya esieti enti no nsem wa na adwa he de to dwa and wasan so sisu bi o me ate say ye ni age restriction bi abusua mampong aye bretufo said ye na enim no wo mu adehye bi akunya aye bretu na wo ba asanteman mu a said ye na enim no wo ba asanteman council mu a on say aye ratna se a Mr. Mekon aya na ye wo aman no aman hene ye wo ye rani fa so tie rani fa so and ye wo aman hene ye tie rabonkum so Mampong Asante Mampong ono okan no aman hene ye wo sebio ye wura edi fa so no eti enbia ye tai comment share sabi Mr. Meka ye nyame ho mobra so ye so ye nya akwanya e comment share no edu say ye retna se a Asante Man council aya na ehu say ye rani fa so aya na Asante Mampong eti wo e wa Asante Man council mu enti na Mampong enti na ya na yes yewura kwa akura ye te say na Mampong ne kwa akura ye te say na ye kai Asantema ni fa hene esan say Asantema ni fa man ni fa ni na Mampong ene da no na Mampong ena eda no enti nei Mampong hene oba bia oba be fa di bre say Asantema eni fa hene say de sumenya eye Asantema be nkom hene no say te pepe penti kakra ne say Mampong eye bretu ofo wo wiase nyina omo piesie ene Asante Mampong akunya no enye no nko a sa so na oba Asante Mampong man mu nyina na so oba Asante man mu nyina Asante man nyina ni fa hene ene Asante Mampong ntina ye ratna se a Mampong tine ni fa so no enye no nko a na no man hene ya na ti ye ready fa so Asante man ni fa aman hene no say Mampong tna se a aya na adanse atene nchen afei aya na adweso enso ati wo bi afei I know say beposonom ane adankeja amaya hodo ya Asante asokore wo nyina aka amahene ya na owo nifa eho bi enti na abusuan obe kai pa ebra na Mamponghene offenso yes offenso enso dimutintiman pa yes adanse Mampong adanse offenso adweso Asante asokore beposo and amaya hodo ya aka bi abrentimi emoni na oso ni bia na de account na yina waka our comment section or yina yesu yan de said yes tie nti na abusuan yina be kai yie pa se ebra da sebere ekọ akura na nananom de ba betu ye ready no de hu se na dance hene and afi so man hene or ene ka na Mampong man hema eho ema ode ebetu ye ready esan se sabi Asante man nananom man hene woni fa wonyina ena sabe am no kasen da sebere kura okono ebo wo mu na afi obo Asante man ene o man Ghana nyina enti sa bre kura sabi na Mamponye kwa kura de wo hwe chi Asante man ni fa ne kwan so ane nana adanse hene na o hwe chi as Asante man eni fa hene sabi Asante amamre ene Asante amane enso esitie ye di nyina mu nchemu esomo enti wo be kai pa se bra yura etian na chi na anu ya na ncheye odi kumaseman ja ba for bantman hene Asante man odi ja na dance hene se ye be kai pa bra na enche ni ewura etian na chi odi kumaseman de Kumasi state eja na bantman hene se de amamre sitie na odi Asante man nyina enso ja na dance hene nzenka na Mamponghene wo ho a anka na Mamponghene yewura de bitia na nza na Mamponghene wonti na the next na se bi odi so Mr. Meka se yewura na maka me atibe no na dance ti yewura dija na dance hene na afen so na no hoto ya aka tina Asante man council bra yewura eba na da na no de atudwa yewura de tudwa se na ahima akwa akura no mpo obeka ya na dance hene ekodwam afei na afen so kodwam ba for bantama hene so kodwam ba for bantama de Kumasi amane ebo yewura na dance man hene enso de Asante man mu amane ebo yewura sanse sabre na se na Mampong eni wonti adanse na ehwe echa yewura edinachi eja no sabre na adanse de tudwa sabi menkai oman Ghana nyina ya onyamefa empanyifo nwotwe nyina kranse ye sabi na asem kese asim wa adanse akrofo mpatem ho na wiem hyen bi akwakote ahwe fom nyame hu nyina mobo no fom nyina kra ensie ye no mo bari papa tena na adanse ne edi tu yewura nim Asante amamre eni Asante amane kwan so no ka de so am nyina hu se asei na Asante hye no eni so ni di so kakra esi etie enti oba Asante man nifa amahene no a Mampong da wo nyina no disabre na no ma wa Asante man nifa wo nyina egu atwendem se de Asante man nyina enso gu atwendem a ye de empaibo ene kotose setwedi ampon so no mi kwam na bibia nkoso asomdwe kwan so na fei Asante man
mama ni amane kwan so asanteman ni fine asante Mampong hene mra na bibia enkoso na asanteman efa ntoma pa efura na efura domu kwa domu se de yewura asante na koma pa na butenti waboa ama asanteman able bia eye kese efura domu kwa domu na nipa pempi fura chichi ne benche de bia eba ebehwe no tie no eye asanteman nifa kakaya isietie but na me yenhye we so say there is a difference between asanteman nifa and afi kumasi nifa nse bi obeka say so de bia komna o ka say asukari Mampong yes no kumasi nifa ne ai em say yen clear sa we the preko ye wo asanteman nifa aman ne won say asanteman de aya na ye hwe na at a larger scope ye hwe ne kasi be asanteman kokopem ye no aman ni na ka ho but ye tiso ne ye bakumasi man mu dia aya na most of the time ye hwe the Kumasi state, I mean, Mamponghene divisional chiefs say Kumasi mine. And you know about Kumasi mine more the Kumasi state Kumasi ni fine. Na so for Mamponghene na Buachi and Asante bra. Ya okwe. Name Asante man with the Asante man nyina. Asante man ye kan ye Asante man temu afuman temu Bruno East mantam no fabi Bruno mantam no fabi Oti mantam no fabi Eastern region diko mine no ne ade e bi kwa akobie Togo ne ade nyina fabi nyina ka o ma ne ya Asante man e no de ka Asante man ni fine is Mamponghene but ye kan de Kumasi mine dia na say Kumasi emamu dia se bi yura eni fine dia Kumasi ni fine no aya na na so kore Mamponghene ya oni ho a de oto so Nana Buachi yam abebiu on kwanta kese hene Nana nyankwada Nana Buachi yam abebiu ti sa bere kwa na asukari Mamponghene kwakrai Nana ya wo hwe akire as Kumasi ni fahene Nana Buachi yam abebiu ya ona enkwanta kese hene nti ubeka kwa ebra na asukari Mamponghene dot yie no ekoso na eda etwato no Nana nkwanta kese hene odwa de besi yewura nan se yewura ma Nana nkwanta kese hene na besi na nan san se bi Kumasi nifa na asamato wo ya Kumasi nifa fekutere no the other feku anu ye na asokore Mamponghene ekwa tana kwan so anu so the second in command I mean with respect to the Kumasi right wing the Kumasi right division Kumasi nifa feku ye na nan kwanta kese ne na betina na osi yera nan na bibia akoso aso bi kwan so Kumasi nifa no kroni bi ye ka ho bebre so ka ho bebre hene oka Kumasi nifa no ho ebi ya enya sakutu akra afin kwa hodo ya aka ho Kumasi nifa no mu na kofo hene wo Kumasi ono so ka ho bi na abankwa on se oba Kumasi state Kumasi mine mu a ye ra no tena se a na Asante man na tena se a ye wo kofo ye wo Asante man mu omo hene ye ono ka Kumasi nifa fekuo ne ho ena Kumasi nifa no mu mfante fo hene ye wo Kumasi na na mi sare na nanso eka Kumasi nifa efekuo no eho bi and that is what it is the difference between Asante man nifa and afi Kumasi nifa ye den nso mu amane bo and mu nchemu na esomo but ye ka Mampong ye hwe Asante man nifa ni na said I see it here in that same vein said ye was Asante man nifa no sanso Asante man benkum and so on ya esumanya man if you na phone na PC or na ye Asante man ebenkum ne and of course nya ono kwa na wa Asante man benkum ti ye ratnase abre bia aya ye nhye ne so say wakai kwa na no ebra na ahema doti ye koso yewura benkum so na wa na esumanya wo enya esumanya nko na agogo wo hobi afa kumawu wo hobi amaya hodo ya aka na wonyina eka ho bi wo Asante man benkum no mu bia tepa no ne ade na wonyina wo hobi a enye kuma ti esumanya so ena da Asante man benkum efekuo na no a edin mu amane po esom no said the city agogo nso eka benkum no eho ti yewura tnase a ha no mutine benkum so ansa na yakọ na no mu a se bi ayoko na no ayoko fo ne adakofo kontenance no nsuta omo so ya na pempe omo ti yewura nchen afi na adwaben omo so ti yewura nchen ansa na yakọ na no wo chidom so on se abrebe hu se kwaman hene na oti yewura nchen sampati yewura nchen fiapre omu na aka na no a aman hene ye wo chidom efekuo na mu ya wabrepon so wo chidom no mu say adawoma se kachidom or brempon ya kachidom efekuo na ho I know say kona so kachidom efekuo na ho abrempon fo kachidom no ho sabia krofrom enso ka abrempon fo ya kachidom efekuo no sabia krofrom ewo Kumasi na oboase kwantempon so kwa anwan kwanta no hona ebinum efre wo set shede enkwanta but the dia nkasa ye sabia krofrom also kachidom efekuo no me am krom ne dominance ne ba for dominance ne
and answer and Cassine, or also can I chidom a fuku no ehu. I feel Heba Yane or Kachidom fuku no. A chidom fuku ya Heba champagne a dano. As a baby yano tea and champagne, say Asante many a man yet say any award and I'm so a mine almost more I don't think fuku emu. I don't think fuku no. I am Kranza I don't think home. I feel I am Kranza a subwa and so can be. Subwa see a mine yes. And I feel or maybe to say Abona and so a can I don't think for will be now the similarity, the relationship between Agona and then Kranzan and say, well, I are senior for. Yeah, so we shall be seen Muna for Busia Bakum and Kranza and then Agona, Unina, a fair Busia Bakum. And is it not beautiful? Say, said the Uram share Asante and your mano. So they make cafe crowd door, necessarily Uram Titasi and Kranza and also Agona, a Busia Baku. Yeah, Umina, a senior Busia. I'm the Kumsuka senior Busia. Now, I'm not answering what's Nabu. I am in your face. I was here. Yes, you do. I say, Kubawu, after a Sumania, Agogo, Omina, you are being so. Yeah, in your Kuma. Now, the similarity, and I say the relationship between them is Omina, see a Diana for Yomina, Yabusia, Yomina, Penny, Sumania. Now, you are answering Omina, say, Rabunkum so. It's said, yeah, maybe I may kind of say, I'm quite a jump, Miss Semicon. They kind of say, I don't know what you Santa Mine at the Bosch, as you know, or more adjuration that. And now, almost science will not be dear, almost abdomen. Or see a side period. Son says, if you be fear best, I has a chain, there's something to share young, so there be a back of some way, any way, to almost have no cafe cool, no more summer, way, any way, don't tell them cafe cool, no more summer, not a fair, not as when, and so catch a cry, and so on. And also a Santa Mine, a year. Benkum amahene ya ewe benkum and also emu de kakra e na monu abema mato ebo ase a ma chehye no nso mo e de akere mo nti sabre nyame ya adom a kwaman se kire kwaman so ka eye benkum efekuo no se kire kwaman enso ya mo ti ewura benkum so menka ne sa ya mo ti ewura benkum so e de sabre se kire kwaman man ne kwakura e nim se nyame ya adom a kotoko hina dawro ma ene na no matem kunya dawro ma wonya de hye a oguti patemo obrepem obesi bibi akere man no na afi waba menhia kotoko fie so abesi bibi e de akere ewura na bibia enso akoso ye asubie kwan so e wo hono. That is what it is about Mampong. Yeah, medikin akada me say subi ma me yina yati ase se o yina yati ase se Asante Mampong ono ena eye Asante man eni fahene mame fam pima ne nsa nkika adwenche ne bi na afi yensa mra emeto aso medikin akase na yina ye di nkomo interactive show na ye enti me kenkan messages ni bi na masan ba pm ni ato aso but the pim Robert Berfield and so for fraba Jeanette Kilmack sister Jane there be a more comments by Nyami sure man what me da sepa osana wusu nice to see you again with your great work for Asante man. Thank you. Keep on your great work. May God richly bless you and give you more strength to do more. Thanks. Amen. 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 Nyame emo ye ho ban. E won sure ye. Nye ye nko a ye nyina Asante man magana man ma obi a oje brehwe nyina. Twedi ampo Nyankopon na nkra ye na omo ye ho ban. Ye ntimi ensom ye wo yen radi Yesu Kristo di mu nti. Amen. Afei okay, and imagine that come like my kind of message. No, Nanya bright. Wow, it's been ages. Nanya bright. If we go jamming. Yes, or something. And I did come. Yeah, yes, I'm going to show you a quantum. Also, come now, I've missed you. And I was my feel, Papa. I feel passing via here. Also, watching you live from New York, Matia, but that's Nana. So I'll share all the way from New York. I feel one about a bit of come say good afternoon, Kabna. Good afternoon, Abo. Apombo Cordier. Yamiadom, your pub. This is honorable song here. Ya will share the free English Yabuch memo. Honorable song for Asante the same. Edniagro cry. After I get to Miss Kabna with free as Sokore Efijasi. Oh, okay. Wow. Sokore Efijasi. Okay. But and the army who crum. That's all about me who crum never in any papa. And for some on Asante man I will share in any papa. A craig na papa where she has. Your daughter man, your mind gonna be too far. And together as one, I'm not sure about me. I can candy a more come on. Yes, there was at my church, Sansom, so every. After Yemre, now you share something about I am Mampong. Mampong, hello, Quaker, and one sem kakra, and the moon sem baby. But before that, we say, Bran, I'm Mampong, a brief about Nananom about some Mampong, Kunyaso. Now you briefly on kakra. Kata means I can't shall say free. A year 1600 to date, and that's 1600 to
2025 esan say oba Asante mu ayewura no ma yete ase se sabi so ohene kwa akura akopem se ebesie no no da so ye ohene de wo enya e de ohene kwa akura e papa na kwa be wa akura de a ene sabre ne fa ne se wo gu sabre tibika so ohene kwa akura ya ohene eni wo sabre tina ya na ebutu enkunya no enti ye beto ye boas ne abehwe the rundown of Nananom ya atena Mampong akunya so from 1600 to a year afim pimenu ne aduonu no enti fi afi apem ahensia eba edibesi afim pimenu ene eye aduonu enum na bibia enso enkoye ye hyase a ye na odi kan eye nana esiama guahia ono betina akunya so kratai eye kratai yensa kan ade fi Mampong state book no mu ya Nananom etweye no ena yensa ka bia edin na mu amanefo enso esomo ewia nti yemfa nyina ye kakra na ye nkyerɛkyerɛ nsɛmu emfa nkyerɛ ahwɛfo na bibia enso enkoso yi asomdwe kwan so yes nti abusia mo fa nkyerɛ na ewia ne ha dwe kakra tina ye gina ye a ye de emu adeso nyina nso esom ye ne ahwɛfo sɛ dia esi etie okay we dia mo fa nkyerɛ abusia ewia ne ha dwe kakra nti we have to okay nyina ne say na ye ntimi embrifi ye ne ahwɛfo na bibia enkoso asomdwe kwan so enso ewo ehon okay I think say hane okay okay. I think it's okay. Yeah. Okay. Yeah. Abusia, okay. Yeah. To us, na you brief your for na bibia enkoso asumdue kwan so. Monfanche pa na ye boy omodi bia say the achi bia betin na yatimi asum yi na ye ho ye na bibia ewie ye. Good. Okay. Enti menim sa abusia for the ye munya bibia kama yetimi to aso ma ye ho en. Na ye to aso emfa ma ne bo nyina nso mo emfiri Asante Mampong na bibia enkoso ye asumdue ekwan so nti abusia ma ye hu from the comment section se bibia ye okay a na yentumi ento aso emfa emamo na bia ka bia enso ewie ye asumdue ekwan so ya nti ye behwe afiri afi apem ahensia ede ba besi afim pimienu ene aduonu enum Nananom ahodo a watena Mampong akonya eso afi apem ahensia ba besi afim pimienu ene aduonu num ye beto ye boase ne ahwe Nananom a obetena eye Mampong akonya so na bibia enso awieye said dia esi etie men clear messages we na yensan to aso Luciana say doing very well watching from London and from Kwabre wawase owa Lucy ene oye mekrom ni o Kwabre ni meseme ye Kwabre edi she say wonim de if Kwabre anka so na so fi wawase next two towns yeah owa pa matia no krom ni so ho ye de me da se pass abeji bre na obehwe onu abema afi Felix Opoku say well done kwabena me da se Mr Felix Opoku afi yento aso ye shas ya na from 1600 ti afi apem ahensia ekosi afi apem ahensia aduasa from 1600 to 1630 nana esiama guahia ona Mamponghene a otena akunya so na ofiri redu abusua no mu ana obetena akunya so afi ye to aso a efi afi apem ahensia aduasa enkono ede ba besi afi apem ahensia adusia na se no ye nana boafo antiedu eso no otena akunya so efinhia aduonu ba 21 years and nana boafo antiedu etena akunya so na nana so efi redu se de yenya no wa ase no okay yeah enti de dikan na oye redu na esiama guahia ama ye 1600 to 1630 na oye redu eni and afi nana boafo antiedu betena so 1639 to 1660 no so eye redu eni afi etwaso a yetoso mi ensa no ye nana kwa achepanyini ono so from 1660 and what's now so okay ediko see 1660 to 1676 and also it's not akunya so no so na oye redu afi nana amani ampon and so eba betina so na amani ampon betina so from 1676 to 1690 nana amani ampon betina akunya so from 1676 to 1699 and also now you 14 years na amani ampon betina akunya so say Asante Mamponghene or also na ofiri redu afei nana boanya nantuo emze Asante abako se be na boanya nantuo pa ya nya asafeto ya si na na boanya nantuo ya sabi Nananom a sabi ade woti age akyerema Asante man no abako sem kyerɛ sɛ wɔka ho bi alongside nana ejeso di kopim afei mea no krom Kwabre ade makase nana asenso popo afei twenebo akodua kumawu Nananom ade wonti age akyerema Asante man no nana boanya nantuo onso ka ho bi na boanya nantuo afi apem ahansia adiokono adikosi afi apem ahansia adiokono kono no baabu okay yes
ɔno ɛyɛ baaburu ɛmu Nana ofiri afei deɛ ɔtɔ so biem ɛyɛ Nana Akuamoa panyini Nana Akuamoa panyini ɛtena akonnwa so sɛ Mamponghene efiri afe apem ahansia ɛde okronkron ɛde kɔsi afe apem ahanson ɛde asanum from 1699 to 1735 ɛna Nana Akuamoa panyini ɛtena akonnwa so na ɔno na ɔyɛ baaburu ni na watwerɛ wɔ ha sɛ ɔne Mamponghene a odi kan a ɔtena adwetedwa so ɛsiane sɛ sɛbi nim sɛ abakɔsɛm sɛ nyɛ ne yɛbɛka deɛ ne mom yɛate bi sɛ firi abra Asante agyikyerɛ Asante ɛbaeɛ na Asante ɛbɛden ne ho na obiri kɔmfo twɛdi ampa na obiri kɔmfo so ɛde Asante tumi ɛbaeɛ no na Asante bɛka bom yɛ ɔman kɛseɛ no sɛbi na abɔ hɛn ntuo ɛyɛ sɛ sɛ yɛnyɛ biribi mfa nkan n'asefoɔ yɛ a ɛno nti yɛyɛ sɛ neɛ Asante akonnwa efiri hɔ a Asante akonnwa kɛseɛ nyina so no efiri hɔ a Mampong deɛ ɛna ɛbɛtɔ so yɛde dwetedwa ɛbaeɛ yɛbɛyɛ second to the golden stool yɛbɛyɛ second to sikadwa kofi ayi na yɛsom no no nti Nana yɛ odi kan according to krataa yɛnya afiri ɛyɛ Mampong mpanyinfoɔ bra na Mampong ɛde to yɛ krataa mpanyinfoɔ de ba abɔnten nsa kan bi no ɛna yɛde ɛsom wɔn ne die ne ahodaseɛ kwan so madaro no bi nti Nana Akuamoa panyini ɔtena akonnwa so efiri afe apem ahansia de okronkron ɛde kɔsi afe apem ahanson aduasa enum na ɔyɛ baaburu ni yɛ wɔn ne Mamponghene a ɔtena dwetedwa so yɛ na edi kan afei deɛ ɔtoa so biem Nana Atakora panyini Nana Atakora panyini tena akonnwa so afe apem ahanson aduasa num ɛde kɔsi afe apem ahanson aduonum ɔno nso na ɔyɛ baaburu ani afei n'akyi ɛyɛ Nana Asomgyima Penemo okay manya di ni ya mo fa nkyɛn mo adahoro ma Nana Asomgyima Penemo ɔno nso bɛtena akonnwa so afe apem ahanson aduonum afe apem ahanson aduonum ɛde kɔya kɔsi afe apem ahanson aduonum nan 1750 to 1754 ɛno yɛ Nana Asomgyima Penemo ɔno nso na ɔyɛ baaburu ani ɛno ɛyɛ Nana ɛyɛ Asomgyima Penemo afei Nana akyi Nana Safo Kantanka Nana Safo Kantanka ɔno nso bɛyɛ Mamponghene yɛ ɔtena akonnwa so afe apem ahanson aduonum ɛde kɔsi afe apem ahanson aduosia enum na Nana nso ɛyɛ baaburu ani yɛafe apem Nana Safo Kantanka yɛafe apem ahanson aduonum ɛde kɔya kɔsi afe apem ahanson aduosia enum ti from 1755 to 1765 na Nana nso ɛyɛ baaburu ani ɛde yɛ Nana Safo Kantanka Nana Safo Kantanka akyi ɛyɛ Nana Pepra Esiase Nana Pepra Esiase wɔn na ɛbɛtena akonnwa so sɛ Mamponghene Nana Pepra Esiase ɛbɛtena akonnwa so Mamponghene efiri afe apem ahanson aduosia enum ɛde kɔsi afe apem ahanson aduoson mu from 1765 to 1770 ɛno nso ɛyɛ baaburu ani ɛwɔ hɔnom afei Nana Pepra Esiase akyi ɔhene yɛ a ɔbaeɛ ɛyɛ Nana Atakora Kwame Nana Atakora Kwame Nana Atakora Kwame ɛbɛtena akonnwa so from 1770 to 1777 from 1770 to 1777 ɛno ɛyɛ Nana Atakora Kwame ɔno ɛbɛtena akonnwa so sɛdeɛ esi ɛteɛ yɛ ɛnyɛ kuma akora ɛwɔ Nana Atakora Kwame nso na ɔyɛ baaburu ani te baaburu fo aso a ɛde baeɛ from 1690 ɛde ba bɛsi biaya amadu 1777 ɛna afei Nana Osusekyerɛ panyini ɛbɛtena akonnwa so Nana Osusekyerɛ panyini bɛtena akonnwa so efiri afe apem ahanson aduosunson ɛde kɔsi afe apem ahanson aduokron nsia mu Nana ameka na asɛm wɔ no so na ɔyɛ reduni Nana Osusekyerɛ panyini ɔkɔ nti afe apem ahanson aduokron nson mu na ofiri akonnwa so sɛ Mamponghene n'akyi ɛyɛ Nana Safo Yaw Nana Safo Yaw nso bɛtena akonnwa so Yaw tena akonnwa so firi afe apem ahanson aduokron nsia mu ɛde kɔya kɔsi afe apem ahanwɔtwe ɛne nwɔtwe mu from 1796 to 1808 Nana Safo Yaw nso na ɔyɛ ɛyɛ baaburu ani afei n'akyi Nana Atakora Kwaku ɛna ɛbɛtena akonnwa so sɛ Mamponghene Nana Atakora Kwaku ɛbɛtena akonnwa so firi afe apem aha nwɔtwe ɛne nwɔtwe mu ɛde kɔsi afe apem ahanwɔtwe aduonu nsia na ɔyɛ botaase ani according to krataa yɛn nsa aka bi from Mampong asɛnkonya ɛhɔ no saa na ɛteɛ pɛpɛ afei n'akyi ɛyɛ Nana Atakora
kwaku n'akyi ɛyɛ nana atakora kwaku nana atakora kwaku ɛbɛtena akonnwa so ɛfiri afe apem ahanwɔtwe ɛne nwɔtwe mu ɛde kɔyɛ akɔsi afe apem ahanwɔtwe aduonu nsia mu na nana nso ɛyɛ botaase emu ɛna ɔbɛtena akonnwa so sɛdeɛ asante amammerɛ ɛne asante amanneɛ ɛteɛ afei yɛntoa so yi afei n'akyi nana oduro firikyi ɛnso bɛtena akonnwa so nana oduro firikyi bɛtena akonnwa so afe apem ahanwɔtwe aduonu nsia ɛde kɔsi afe apem ahanwɔtwe aduasa ɛnso ɛwɔ hɔ nom a ɛnyɛ kumaa afei yɛntoa so yi akyire nana abunyiwa kwadwo abɛtena akonnwa so sɛ asante mampɔn ɛhene yɛ a ɔno tena akonnwa so afe apem ahanwɔtwe aduasa ɛde kɔyɛ ɛkɔpem afe apem ahanwɔtwe aduasa baako na ɔno nso yɛ wireduni afei nana kwame gyima abɛtena akonnwa so afe apem ahanwɔtwe aduasa baako na ɔyɛ botaase afei n'akyi nana oduro firikyi sɛ abɛtena akonnwa so biem ɛwɔ ɛyɛ afe apem ahanwɔtwe aduasa baako ɛde kɔsi afe apem ahanwɔtwe aduosia from 1831 to 1816 so nana oduro firikyi ɛbɛtena akonnwa so sɛ asante mampɔn ne ofiri baaburu abusua no mu afei n'akyi nana kwabena adwomɔ ɛbɛtena akonnwa so afe apem ahanwɔtwe aduosia ɛde kɔsi afe apem ahanwɔtwe aduowɔtwe yɛ a nana nso na ofiri kɔdeɛ kurom ade hyɛ busua no mu afei nana kwabena adwomɔ no ofiri kɔdeɛ kurom ade hyɛ busua no mu nana kwabena adwomɔ akyi ɛyɛ nana atakora kwaku yɛ ɔtɔ so mmienu nana atakora kwaku yɛ ɔtɔ so mmienu bɛtena akonnwa so afe apem ahanwɔtwe aduowɔtwe mu ɛkɔɔyɛ a ɛde kɔsi afe apem ahanwɔtwe aduowɔtwe mmiɛnsa mu afei ɛnyɛ no nko a nana ɔsɛe bu nsu ɛnso bɛtena akonnwa so ɛyɛ afe apem ahanwɔtwe aduowɔtwe mmiɛnsa mu saa nso na n'akyi nana kwame adwetewa ɛnso bɛtena akonnwa so ɛyɛ afe apem ahanwɔtwe aduowɔtwe mmiɛnsa ɛde kɔsi afe apem ahanwɔtwe aduowɔtwe ɛyɛ enum mu 1883 to 1835 na ɔno nso efiri ɛyɛ baaburu ade hyɛ busua no mu n'akyi nana yɛ aboakye abɛtena akonnwa so nana yɛ aboakye tena akonnwa so ɛyɛ afe apem ahanwɔtwe aduowɔtwe nsia ade kɔsi afe apem ahanwɔtwe aduowɔtwe nson ɛyɛ nana yɛ aboakye n'akyi ɛyɛ nana owusu sɛkyerɛ yɛ a ɔtɔ so mmienu nana owusu sɛkyerɛ na nana yɛ aboakye firi radio abusua no mu n'akyi ɛyɛ nana owusu sɛkyerɛ yɛ a ɔtɔ so mmienu ɔno nso bɛtena akonnwa so afe apem ahanwɔtwe aduowɔtwe nson ɛde kɔɔyɛ akɔsi afe apem ahanwɔtwe aduowɔtwe nwɔtwe mu na ɔno nso efiri radio ade hyɛ busua no mu n'akyi ɛyɛ nana kwame apia ɔsɔkyɛ ɛbɛtena akonnwa so afe apem ahanwɔtwe aduowɔtwe nwɔtwe mu ɛde kɔɔyɛ ekosi afe apem ahanwɔtwe aduokunu nsia mu so from 1888 to 1896 ɛna nana kwame apia ɔsɔkyɛ ɛbɛtena akonnwa so sɛ ɛyɛ asante mampɔn na ofiri kɔdeɛ kurom ade hyɛ busua no mu na akyire nana owusu sɛkyerɛ yɛ a ɔtɔ so mmienu ɛnso bɛtena akonnwa so sɛ mampɔn firi afe apem ahanwɔtwe aduokunu nsia mu ɛkɔɔyɛ ade kɔsi afe apem ahankono ɛne du nsia mu from 1896 to 1916 nana owusu sɛkyerɛ yɛ a ɔtɔ so mmienu tena akonnwa so sɛ asante mampɔn na ofiri redu ade hyɛ busua no mu ɛna ɔbɛtena akonnwa so sɛ asante mampɔn ɛnso ɛwɔ hɔ nom afei nana owusu sɛkyerɛ yɛ a ɔtɔ so mmienu akyi ɛyɛ nana ɔsɛe bu nsu yɛ a na ɔdi kan bɛtena akonnwa so sɛ asante mampɔn efiri afe apem ahankono ɛne du nsia ɛde kɔɔyɛ akɔsi saa afe no wɔ mu ɔtena so afe apem ahankono ɛne du nsia ɛde kɔsi afe apem ahankono du nsia no wɔ mu na we are not privy to months and how long ɔtena akonnwa no so sɛ yɛwura no de som yɛn na sɛbi mo nua ketewa yɛnya akwanya a yɛso yɛka bi ɛde akyerɛ amansan madaroma ɛna nana ɔsɛe bu nso ɔdi kan efiri akonnwa so afei n'akyi nana kwaku dua ɛna ɛbɛtena akonnwa so sɛ asante mampɔn nana kwaku dua ɛbɛtena akonnwa so sɛ asante mampɔn ɛde firi afe apem ahankono aduasa ɛde kɔsi afe apem ahankono aduasa enum ɛnso ɔtena akonnwa so firi afe apem ahankono aduasa ɛde kɔsi afe apem ahankono aduasa enum ɛsɛ saa abere a ɔsɛ afe apem ahankono aduasa enum 1935 ɛna abakɔsɛm abɛate bi sɛ adɔfo no san ɛboa nananom pam asante kan asante bɔ mu biem restoration of Ashanti Confederacy no and as a restoration of the Ashanti Kingdom menka ne saa 1935 na nananom sa restore Ashanti Kingdom on the 31st of January 1935
Dronya achi bosom edi kan de to so aduasa baako afi apem ahankro ne aduasa numu na santeman esan ekeka bom biem ya yewura Asantehene sabre na apem poto so no esan enya de dibresa Asantehene the king of the Ashanti kingdom and sabre no sabre na ya meka na asemi na kwakudua na ho se Mamponghene safe no amu 1935 na amu na osusachre abunyiwa ya otoso mienu abetina akunya so sa Asante Mamponghene efri afi apem ahankono aduasa num ade kwa akosi afi apem ahankono aduonum baako so from 1935 to 1951 na osusachre na osusachre abunyiwa ya otoso mienu abetina akunya so se Asante Mamponghene obedi na kwakudua ade na osusachre abunyiwa ya otoso mienu yi ono so na oya redu eni no fi redu ade hyebusuanum se de Asante amamede ene Asante amane yetie saa so na kwakudua ya okoye ma na osusachre abunyiwa baaye no ono so redu eni se de amamede ni amane yetie ye di na mu amane bo esom ti ye do 1951 wow that's a long ride until 1951 eba yen to swear na nasafo kantanka ya otoso mienu abetina akunya so se Asante Mamponghene afi apem ahankono aduonum baako adikosi afi apem ahankono aduonum enwotwe na nasafo kantanka abetina akunya so se Asante Mamponghene afi apem ahankono aduonum baako ade ekosi afi apem ahankono aduonum wotwe so from 1951 to 1958 and na nasafo kantanka the second ereni ye se Asante Mamponghene no fi baburu ade hyebusuan no emu na fei na chi na nakwabna dwumo ya otoso mienu na nakwabna dwumo ya otoso mienu betina akunya se Asante Mamponghene afi apem ahankono aduonum enwotwe ede koya ekosi afi apem ahankono aduosia ensia enso honom na kwabna dwumo otoso mienu na ofiri kodie krom ade hyebusuan no emu na betina akunya so se Asante Mamponghene afei na chi na kwabna dwumo kwakura no na atakura mani ampon na betina akunya so se Asante Mamponghene na atakura mani ampon na betina akunya so se Asante Mamponghene na atakura mani ampon te akunya so efri afi apem ahankono aduosia ensom ade kwa akosi afi apem ahankono aduowotwe ensom from 1967 to 1987 na atakura mani ampon etina akunya so se Asante Mamponghene na atina akunya so efinhia no evision aduonu baako na evision aduonu ya abusia kwacha me evision aduonu na natakura mani ampon etina akunya so se Asante Mamponghene Otel Kuyasa Asante Mamponghene from 1967 to 1987 na natakura mani ampon kan asemi na ofiri botase ade hyebusuan no mo na obetina akunya so a enye asemketo akura enso ewo hono mu a ede musu chiemu abram in 1987 na natakura mani ampon ekwa na nakwa no na afi na akua mo aboaten abebio obetina akunya so se Asante Mamponghene na akua mo aboaten abebio betina akunya so afi apem ahankono adi watch ensom ade koya ekosi afi apem ahankono adi okono enum ade kosi afi apem ahankono adi okono enum so from 1987 to 1995 na akua mo aboaten abebio na betina akunya so se Asante Mamponghene otina akunya so emfinhia no enwotwe ya baburu ade hyebusuan no mu na akua mo aboaten abebio no ote ya otina Asante Mampong jitedwa so ewa Asante na bibia ekwo so asubie kwan so tina na akua mo aboaten abebio kwa akura na yewura ya nanu ya okwa akura da sebre osebunzi otoso na Mamponghene betina akunya so se Asante Mamponghene na Mamponghene betina akunya so afi apem ahankono afi apem ahankono adiokono ensiamu afi apem ahankono adiokono ensiamu ede ba besi afem pimie no ane aduonu enumu a ede no tumu nkyemu esu ye ne ahwefo ti na Mamponghene ye okwa akura da sebre abetina akunya so afi apem ahankono adiokono ensia ede kwa akosi afem pimie no ane aduonu enumu ti na da sebre etina akunya so emfinhia no be se aduonu enkono emfinhia be se aduonu enkono exactly that is it ya enye kuma kwa ni na so mo amanebo esom na da sebre so ibu so kwa kure yewura ya na ya kwa kure on no free botase ade hyebusuan no mo ho ya no free nti on say ye bo onye bia na bro tena kunya so ene abusuan ya na ofiri mu a enye kuma kwa
enso e ho no na omo de note bi kan wo ha say omo che say o say ye bo road ye kan ya ye bo road bi wo omo che say eno tena na ebepa ebeji mu ntremu ana fe breakthrough no say obota ase baaburu na kodie krom yes make say na abusia kebe na bokodie krom na yensu ade bi wa say asante sem ya na mama ni amane no ye wura no mu ye no e ma ne ye kama ya abakosem a edawo ina hefe kodie krom ewo ye ne enim kumase ye no K University kote important mo baby ho kuro wo efre kodie krom abakosem kire say bi ye wura no na aka ne ye bi kan o mesre meka abakosem kire say ahofo wo mo a kodie krom wo ho no wo mo ka Mampong man wo ye Mamponghene ya wo mo so Mampong akunya no kodie krom wo tech cocktail important mo baby wo mo so Mampong akunya no enti bokura won say adehia busua no you know say ye wo kodie krom enso e ho ya oba say bi ya bizan ya fie wo menchen kura ha na kodie krom adehia fie no e wo said yes enti look at where kodie krom is around tech around tech cocktail important mo but they are part of Asante Mampong State. Mekadia kusi say sabi oba Asante me mu amani amani kwan so na sabi asan akan ni Asante amani amani tie no sabi baby a okuro doesn't tell you from owing allegiance to your overlord because nka baby a kodie kumo wo K University kote na hwe baby Mampong but aye yes say trasa aye abakosem ya amani amani da ho ya ni na ewa asinti na emane tisa enti Krobi te say adakojachi ya ewo giso patem wo say ka waka adakojachi wo bi a giso area wo tinka e hye giso e man hinase da bi ya adakojachi we o kan suta ho adakojachi eso suta man to the yenhwe bi adakojachi wo e wa Accra road na he bi suta wo section patem wo suta we adakojachi is part of the Suta state ya wo so suta man so until they come and say Sebi, forget about regional or district, political demarcations and political administrations, political boundaries. It doesn't deter Sebi or Hinibi say all soon Nura. It doesn't deter or Hinibi say all Koswana or allegiance to Nura in line with customs and traditions. It doesn't deter any traditional ruler from say oh yes sir. Enti se kodu baby na bia mesreme kan ya nanom bi eba abonte be kan sem bi sa aya na ye nkwada ye be ya na sabi mesreme kan ya na ha adwe kakra ya na ye di ho ya kakra ye say rawam say aya omoma ye kan no kwen nche yina ye ho na bibia nkoso ye. And a typical example, a town like Ntonso or Kwabre, but Ntonso allegiance to Nsuta Ntonso so Nsuta man here or the Caribbean Ntonso way Ntonso aboaso Ntonso or abasoma so kwanta so betwem kra akona eno magona abetwem abajamase lintrin or pai afa na okopie Nsuta. So what I say, but baby and Suta way, any baby and Ntonso, but then Ntonso allegiance to the Suta state or the Suta paramount chief, the Suta stool for that in that regard. It is sanity, ya mamre ni amani. Yen shaba konso dumanafo kwabre. Me am krom kwabre. Mamponten, udu Mamponten o paifa 75 na ko dumanafo kwabre. But dumanafo allegiance to offense on mine. To be a dumanafo wo kwabre, any baby offense way. But dumanafo is right chair offense. Me kada ko say ayani na ya mamre ni amani ya nye na sabi yen kwada ya bebe sabi bi enye na social media obi social media ebe sabi bi yen yitum say amamre ni amane ne yeru anu na no man shout for da ya yen mrantie ne maba ya ba na no ma ba ye dia kwanya ne yenya yen so ye to aso yen na ma ba ye bi moja na de pray eji o man si wo na yen so ye bi ato aso so unti dia ya amamre ni amane ne de aya ye be sese yen fa de ni buoma na bibia ni it is a sanity a say na tie empo in Asante Mantem Metropolitan Asante akwam chichiro ya chese ya update na sabi na bi anase opani benya problem seme kan say ohni bi free Mantem ba ku ebe o allegiance to one of the police. So it doesn't change anything. Traditional boundaries knows no political administration or knows no political boundary. So I don't think na empoba the Kumasi Traditional Council the Kumasi maintenance na sabi yerat na dwemu a sabre no a ye won kono bebre kura wa eni Kumasi na eni Asante Mantem na so omo ka Kumasi man ho
One of them is Tanoso. Yeah, one of Mountain. Tanoso ne abesim the bush, but Tanoso is in the original one. Tano Sultan of Da, Mr. America, of Mamponga. So I said this here. I want a Sultan on the Da. Tanoso, a one of Mountain one near abesim the bush, who flew an over no region. But it's why assume something. Yeah, a Kumasi state, Kumasi traditional area now. Another one, so yeah, territory. Territory, so of mountain, which became dear on Quantana or Qua. It's over Piafra, in first of all. Territory, so is a part of the Kumasi state, I mean the Kumasi traditional council. Sanity, now, I don't call the infant say I have four. I am so, and also I have four, which go so baby. And also it's part of the Kumasi traditional area. So, only the city. Sana, which out there, mean that if you could be Joe Mankesi. Yeni a new and Kranza area, or Kong Kranza, if you could be Zuman Kessi. Our Bunu is Mantam. But they are part of the Kumasi state, they are part of the Kumasi traditional area. The Bibi, I think the time, Patamho, our Bunu Mantam. But a Kumasi minor. I was young, means Yati and say, Brody, and also, no Mantam, a Kumasi minor. Actually, then enter a pages uncle in actually, and so Kakumasi minor. Oh, Mr. Minister, making a tear, say, Madame. Actually, is part of the Kumasi states. And may come and I now say, Sabi, your father say political administration, say, your creative Mantambi, your creative Mansini Bintino, say there be Antessa. It doesn't change anything. I don't think that now my name and answer here interview. With the one you be share, I know check platform so videos no. Or videos part what I was search out who say and chain Asante Mado Tias, my name and answer here. Bow for at the club, a interview. I'm out here. I could interview the share come up, or Casa come on. Bow for the club and answer him say, I didn't know. And you only do a while. The club Akuli district. Omoho and Casa. Name say Krobu Mantam be with a swine and as a soon. Or never for a Mantam from Mudia near you would be. There be political administration, any Sebi, Chakabia, or Nananom, Shame, and I'm saying a conjure on Sassy, actually one mine, any Abusiania and Kitaonia and Kabumwa, our BC. Tiatias, yes, sir. I think Sebi, Bia Bayasumji, a better near Massi, na Sebi, what Tim Wakam Baby, and I didn't na at which yet me up my Ghana, a tumpon, na Sebi, Asumji, and I pray. Ediama Yamaigan. And that was just a brief number. See, some said I see at the end. The room, I work in waiting pattern tech. However, it is a part of the Mampong state. And you know, if Jasi, Asante, a big jabbing, a bit Asante, maybe a Fijasi, but if Jasi is part of the Mampong state. And Obetia Bakosem, then you say, Bia, a trasa, Bakosem, or yeah, a camp. Ukrainian man in our Bomuntia, they owe allegiance to Mampong and Mampong. They have some something in Mr. America. So, when Yetias several boy, let me be a and a Judah is also part. A Judah is maybe a Judah, yeah. A Judah is also part of Mampong State. The Judah and Mampong mine. A Judah and I don't think at the Mampong. Was Mampong. Because I'm trying to say Mamponghene, Eba, Sabi Mr. America, you are Mamponghene, Eba, and yet Judah. The Jana some say I don't think to but the cat Mampong I don't think now on one and edge line very mal session said yeah is yet here and if you just saying and so yeah the defining of a Mampong state today you have did say Nananom now said or we are from the at the point Jama saying is the Bunkumine of a Bunkumine of Mampong state sanity getting in which and money and so as somewhere and you come out that is what it is I feel Yammer never share that assembly and sem kakra was okay your message is near by a team now the message is near by and Yamakin can train me through and after the Akabians and your boss na Yamfa and Sumi na home na Bibia and Coso Asmuji a quine so messages no me drew him for okay, me can Lucy Diano, Luciana Diano, now I can't feel so Pocudiano. Okay, okay, but you, Marcelina Boatin, so now Marcelina Boatin, we love you. Oh, man, a domons what's it? Eh, then I mean, from Mamma, I was saying, I miss some or down more than the chairman in barely just about 2 months. Answer 2 months in the question, Papa, but Sabi, me, you, much better. Say,
nyame nhyira obiara mo a mo wisdom menka sɛ mo wisdom mo a mo de mo bando hwɛ obi kura hɔ to fro so kwabena a story we mpɛ sɛ ɔkɔyɛ ma me boss kwabena story we ni ma me ne wonyɛ brane yɛnyɛ na mo comment na mo hyɛ me kran mo aba mu nyame ka ho kakra abusua esi ni kezen yesda ntimi na ase bi timi do bia nyame nhyira obiara yɛntoa so afei na yɛntumi sɛ great job kɔmena medas na yɛntumi wayɛ adeɛ pa afijas ɛze asɔkɔre kofodi asɔkɔre de hyɛ no bo a na yɛntumi ɛna wagyina so pa anya asɛm ketewa okay ho abrabia Komna Prempe Komna I'm watching from Bristol UK keep up the works I'm Komna Prempe okay yeah that's it Mr. Komna Prempe so share edify Bristol's UK yeah that's it I'm sure afraid Sylvia Newton wow Sylvia Newton me nya ba me sister Penny Susan media osumiane ehun kani they say oya makonta papa bibia Sylvia papa me that's it Sylvia Newton yeah that's it pa Sylvia papa ba ko ya wo asunyane ene Ghana there. I don't know if I Newton. I keep on the good work history and also Matia, but that's Sylvia Newton, but that's a pass. Or they were doing share ampa. Afei, 1 BM. Also, Jerry Samuel. Hey, name. Minya, I am a shower maintain. Can be able to the one macron coming to us here. Or I'm watching live from Accra. Pokuase Katapo Matia Minia Medasipa. So about the share. Yeah, you be answering money for a sum more ever honum. A queer new bite balls. A queer way. And I feel and I used to say Asante Asokore. Oh, okay. Asante Asokore. I say Coco President Chrome and all free. And now Professor Susubi could have been Asante Chrome and all free another day. Also share said the Anina and so city ya demunchemu and so more. After saying I want to say we missed you. Oh mama, it's my film probably my few bia the Yamia says I was signed a kind of boom at PM when Rabbi Christo team. After Oswa Jarisa was I thank you. Minia, this made that sepa Yami insure said the city. The information is when Pim and sign to us so you best have a BM for message is Nebra not yet to us so you best have a king message is Nibim. The men per se many will be a benya sem as a common one kind message and now I'm on for the benya sem to my patch or my could some is some will be a benya some the king can be a message that be a and so alcohol so as be a coin so a honum yanto your boss say now for the acabia and so yamfa and so mama your ball and so monty ya share a free 1600 every see a year 2025 Nananom ahodoɔ yɛ abɛtena amani Mampong ditadwa so ɛwɔ Asante Mampong man mu yɛbɛkenka ne nyinaa ɛde nyinaa nso mu ama nebɔ ɛnso aso no afei yɛbɛhwɛ biribi kakra ɛde afa na Mampong no ɔkɔ akura ho you know the legacy and then the life of Dasebrɛ Ɔsɛibu nso yɛ nei nananom ahyɛ aseɛ na ɔmo pɛ ne sasɛ de Asante amammerɛ ɛne amane ɛteɛ no yɛbɛto yɛbo ase na yɛde ne nyinaa mu nkɔmmɔ na afei bia ɛnso akɔ so yie asomdwie kwan so of course there is a lot to tell there is a lot to learn yɛ nyame adadoro ma mpanyinfoɔ bɛka bi ahyɛ na yɛn nkwadaa yɛ a yɛwɔ ase nso yɛtumi ɛde ne nyinaa ɛmu amanneɛbɔ asom yɛne yɛahwɛfoɔ nso ɛwɔ ɛhɔnom nti yɛnto yɛbo ase na biribiara nso ɛnkɔ so yie fa dwenkyerɛ ne bra na bibia nkɔ so yie abuja mo kwanche omu ana say feedback akɛ ba na say respond na bi na enso esom yɛne yɛahwɛfoɔ na bibia ɛkɔ so yie now deɛ yɛbɛhwɛ the life of Dasebrɛ Ɔsɛibu nso Nana Asante Mamponghene ya ɔkɔkɔe na yɛsua ne ho asɛm kakra na bibia enso akɔ yie sɛ deɛ yɛsi ɛte deɛ start a abusua Nana Mamponghene yɛnim sɛ ɔno asɛ bi Asante man ani fa hene na nyɛ no nko a on sɛ ɔba Asante man tem the regional house of chiefs a na Mamponghene ɔno a na ɛhwɛ akyire sɛ deɛ amammerɛ ne amane ɛteɛ and say Yura Santana isn't a member of the National House of Chiefs in T. I'm on point a shake, yeah, or down no should be and Nananom until his death. Now I'm on point until his death. Nananom if free Asante Mantemo echo the National House of Chiefs. No, Nananom Poine was a part of Nananom or more if free her echo the National House of Chiefs. And so when my Nina Mamma Bo, Nina Madisia, and Nina Munchimu, and so as some Yania for everyone. So these are some of the facts about Asante Mampong, Nina Mamma Bo, Nina Munchimu, Nina Madisia, and so as some Yania for. Now, didn't say
Nana Mampong we mrani ni pa na Mampong na kwakrai na o ye mrani ni pa Juko the National House of Chiefs in pa wono na ye head of the legal affairs and the ban say mra any ade mu nsem na Mampong ne on a down on National House of Chiefs the Jumadia na Mampong ni do National House of Chiefs no then ya Asante he was the head of legal affairs of the National House of Chiefs then ya head of the legal affairs of the National House of Chiefs kwa keke on once na ye editor in chief the National House of Chiefs National House of Chiefs so the National House of Chiefs the created about bontin obekuche bibi about bontin on simba about to be about bontin is na Mampong ni hwem na watnetne sabi o mesremeka brofo ne nsem nyina ama na dimu ansa na about bontin and I'm saying na di one dance na Mampong ni na oyenim before mapa ya onim di ye pa na wasua wo ma du akire etiban mra ene se atwetwe dia na sabi oya pa. He was the head of the legal committee of the National House of Chiefs, and at the same time, no one so and a editor in chief of the National House of Chiefs. Na enye Asante Accra, and so on to Sumia, Jumadinamo until his death. So they see at the Rebecca, who you told about you and I ram Hama Betno Kunyasno. Now, number one National House of Chiefs, Equi, say, or Komayura Kwaba, now only you President Mahama, I came come about say chief testing ministry reason the entire any question President Mahama a chief testing ministry free or any moon same breed na no nyina kasa na bra na Mamponghene e kasa ye no na no nyina bo sem na yewura Mahama President Mahama boy tinko sa che say ensem na Mamponghene ka ye no eduachire ma bia ka say onye enimti ene mamre pa and only one of the few public appearances that Sibre yeah did a kind of na enye Asante Accra and so you never kai sa Jumadie course so the presidency na Mamponghene kasa ye e ma na nyina obi abon nsem so na akasa yi pa ya na enye kuma and so these are some of the traits of Dasibre Osebunsu Asante Mamponghene ne okokra si anam ene de na ma sha ase si anam ti ya bi kwan go sepata emfa ayani twa to a emba e ho asem kakra na yakenkan e de acheremo no e wo ho no yen hwe na nakos e wo Prempeh College e di kan aka ho nsem dada entina na e senior and Mamponghene is a senior ya wo course school e wo Prempeh College em so yen to aso na fe dia ka dia yen fan so mo ya ti so dia na me kan na Mamponghene e course school e wo Prempeh College he is a senior nze okwa school Prempeh College awe senior we in before pa nze mpanyefo am ya che sa abre no ansa na benya akwanya akọ Prempeh College no na enya asem kuma akra na Mamponghene eco school our Prempeh College afa yen hwe ne profile ne kakra ne ho asem kakra na afa bibia enko so asom die kwan so said ya esi etie okay enti ye di nkomo ye wo da sebre afe apem ahankono aduasa enkono mu na bronya bosomo no ne da to so aduasa baako 31st December 1939 that the church work Christ the can 31st night ya had the kuja afene kwan no 31st December 1939 and kuja and 31st December 1939 and yawo the assembly of Sebu so na Mamponghene na Mamponghene okwa 31st December 1935 and yawo no so dia isi etie na yen hwe ne ho asem kakra na fe yina yensu yehu bi na yina yentia sie na bibia enso enkoso asomdie kwan so so dia isi etie abusia ti ye hwe da sebre ho asem no ya kenkan bi dia ma ahwefo madiki akada da se National House of Chiefs de osumu edijuma so wo mu pa ya na enye kuma enso ewo hono no afa yen hwe na bra bo mu ahyase kakra ya yensa aka na fa nyina nso mu amanyebo ensom ye ne ya hwefo ti ya wo da fi apema ankono abiasa enkono ne ye bronya posome no de to so abiasa baako 31st December 1939 na ye wo no oko school ewo Prempeh College se medical aka chiro no okosua de o ha aka afofuru ho oko University of Ghana Legon ekosua nwoma ekoto adisua so osua dia from Prempeh College no se medical aka chiro University of Ghana ho afe apem ahankono abiosum ye no mu and of course University University of Ghana with Bachelor of Arts in Economics, Political Science and Modern History and that's very able to
ɛkɔ University of Ghana ɔkɔsuaeɛ nso ɛwɔ hɔnom ɛnyɛ no nko a ɛfiri sɛ owie University of Ghana ɛwɔ afe apem ahanko no ɛde ɔso mmienu no ɛwɔ somyɛa ɛyɛ nnwuma bebree afe apem ahanko no ɛde ɔkono baako 1991 Dasebrɛ Ɔsɛibu nso ɛbɛyɛ registrar of the Kwame Nkrumah University of Science and Technology ɛwɔ afe apem ahanko no ɛde ɔkono baako mu afei afe mpem mmienu ne nnum 2005 he was the chairman of the Energy Commission as a chairman of Energy Commission. I found him say ahoɔden nyam ahoɔden ne ahoɔden sɛbi baas mu kuo Energy Commissioner on a chairman and so ɛwɔ hɔnom afei ɛnyɛ no nko a after his first degree owie the first degree no ɔsomen ya ɔbɛyɛ adwuma ɛwɔ Ghana Commercial Bank Legon branch kakra as an assistant accountant ɛdi dwuma so ansa na wɔn nyinaa ɛbɛn mu nana ɛware ya ɔware yɛ maame Janet Dorothy Owusu-Sechere ɔno na yɛ sɛbi the eldest child of the late J.H. Owusu-Sechere nso ɛwɔ ɛhɔnom sɛdeɛ mu amanneɛbɔ nyinaa nso esi ɛteɛ nti kakra yɛ fa Dasebrɛ Ɔsɛibu nso na Mamponghene ho ɛna bi nyinaa mu amanneɛbɔ nso ɛsom no na in 1971 as I said ɔkɔsua adeɛ wɔ University of Ghana na 1967 ɔsan kɔ University of Ghana ɛkɔyɛ law owie with a bachelor's in law no in 1971 na Mamponghene ɛkɔyɛ assistant clerk of the National Assembly ɛwɔ Ghana's parliament nti ɔkɔyɛ adwuma as the assistant clerk of the National Assembly of Ghana's parliament now with the speaker's office ɛhɔ ɛna Mamponghene ɛkɔdi dwumadie nso ɛwɔ hɔnom sɛdeɛ esi ɛteɛ ɛnyɛ asɛnkuma koraa badiki aka sɛ ɔbɛyɛ registrar ɛwɔ Kwame Nkrumah University of Science and Technology emu ɔhyɛ ase as an assistant registrar nsa na akyire ɔba bɛyɛ ɛyɛ the main registrar ɛde ama the Kwame Nkrumah University of Science and Technology nso ɛwɔ hɔnom afe apem ahankono aduoson no mu osua nwoma de kɔhyɛ he did higher education higher education administrative course ɛwɔ Manchester UK ɛna afei ɔbaa na abroad ɔsan baa yɛn kyi saa aman na mu no yɛn baa no mo nso pagya no ɛde kɔ assistant director academic and student affairs ɛwɔ Kwame Nkrumah University of Science and Technology with cross adwumadie no from 1975 ɛbɛsi 1979 as assistant director academic and student affairs ɛwɔ the Kwame Nkrumah University of Science and Technology afei no mu ɛna ofuro ɛbɛyɛ senior assistant registrar ɔbɛyɛ senior assistant registrar ɛbɛyɛ acting deputy registrar ɛbɛyɛ deputy registrar ansa na afei ɔbɛyɛ acting registrar ɛna afei ɔbɛyɛ registrar in 1991 na ɛba no mmara nim na sɛ mmara adwuma no nso mu a Nana Dasebrɛ Ɔsɛibu nso ɛna fam die yie paa ya ɛnyɛ asɛmpetoa mpo 1978 ɔboae in the professional training course a yɛtete a lawyer for ahodoɔ yɛ a ɛba no Nana Dasebrɛ ɛboae ɛkyerɛ adeɛ na sɛ ɔboae da fam deɛ paa yɛ a na ɛnyɛ kuma after ɔbɛyɛ barrister at law ɛwɔ the Supreme Court of Ghana in 1980 and after in 1987 ɔbɛyɛ senior lawyer nti na sɛ ɛnyɛ asɛmpetoa koraa Dasebrɛ ɛbɛyɛ senior lawyer in 1987 he was associated with kuo ahodoɔ bebree ɛna Dasebrɛ ɛde ne ho ɛbata wɔn mo yɛ bɛsi mmea nyinaa sɛ kuo ahodoɔ no wɔde wɔn ɛwɔ nkita ho na sɛ until his demise a ɔkɔ akura no sɛ kuo ahodoɔ nyinaa na ɔka ho bi na ɔyɛ member of Ghana Bar Association ɛnam sɛ ɔyɛ mmaranim ni nti na ɔbɛka ndɔteyie no lawyer for ɛbaeɛ ɛbɛyɛ oyikyerɛ bi ɛso ɛde ɛkyerɛeɛ afei he was a member of Ghana Association of University Administrators okay no so na ɔbɛka ho bi ɛbɛyɛ bi atwam afei ɔyɛ member of the Rotary International no ɔka ho bi afei was a honorary member at the Kumasi Golf Club it's not Dasebrɛ ɛka ho bi saa nso na ɔyɛ chairman at the Youth Development Foundation and also ɛwɔ Kumasi saa nso ɛna honorary legal consultant and solicitor national honorary legal consultant and solicitor at the National Sports Authority and also any as a veteran crown. At was also a patron at the Heart Foundation, near a legal consultant at the Asante Regional Association of Rural Bankers. After Dasebrɛ edijumadi bebree asumya my Ghana ne Asante Mayana enye asɛmpeto akra enso hɔ nti ne nyame adaroma jebo yipon okwem ya dede ya Mampong mu ne yɛwɔ ya nanom atenkunya ahyɛ ase efra na kwan odu na nanom hyɛ ase to ɔmo hyɛ ase sɛ yɛbie kwan mu de ahyɛ mate ahodoɔ
yeah ugidi sɛ oyɛ de hyebrante ɛwɔ mampɔman mu na udi mampɔn kunya ɛma ne yie no wobɛtumi aba ama ne ampɔn Silverstone Palace na wode wadesrɛdeɛ aba abɛto nananom anim na bibia nso akɔ so asomdwie kwan so na wɔnti na nɛ wo nua bɛma yɛano a ɛwɔdi mampɔman mu a yɛde amanyɔbɔ ɛbɛso mɔkan kɛtesi ɛyɛ obu trading enterprise Betty Grace Financial Services and then Miami sister Penny with the four amanyɔmpɔn yɛ Asante mampɔn de hyɛ kronkron ɛnyɛ kuma ɛnyɛ ba bɛduru ha yɛde ɛno nso mu amanyɔbɔ nyinaa nso ɛsom mo sɛdeɛ ɛsi ɛteɛ ɛwɔ hɔ ntiabusua that is what it is afei kan hwan na yɛyi ma tonkyerɛ no bi mfiri hɔ na yɛntoa so ɛna yɛnya mfiri ha deɛ ɛbɛkɔ so biara nyame yɛ adom ɔma yɛ nkwa ne ahoɔden yɛbɛba yɛde abɛsom mo deɛ ɛgye ka na gye tie nyinaa yɛba yɛde aba abɛsom mo na biribiara nso akɔ so yie asomdwie ɛkwan so sɛdeɛ Asante amammerɛ ɛne Asante amanneɛ teɛ no a ɛna ɛhyɛ ase a yɛde ne nyinaa mu amanneɛbɔ ne nyinaa mu nkyerɛmu ne nyinaa mu nkɔmmɔtwetweɛ ɛne mu adesua ɛsom yɛne yɛahwɛfoɔ na biribiara nso awie yie sɛdeɛ ɛsi ɛteɛ nti no yɛntoa so na afei deɛ aka bia so yɛmfa nsom mu nti yɛnhwɛ adwenkyerɛ no bi abɛn mekenkan si fa yɛmfa abusua momoa me ahwan no adwenkyerɛ na mekan ɛtwa toɔ na afei yɛntoa so mfamfiri hɔ na deɛ aka no yɛmfa no nso ɛntoa so ɛmfa ma yɛne yɛahwɛfoɔ nyinaa wan biam yɛduru okay mekan masɛre no adeɛ no ɛna mekan owusu agyare deɛ no okay nti metoa so afiri Nana Asamoah deɛ nso na Nana Asamoah adwenkyerɛ yɛ a ɔde aba ɛne sɛ yɛnkenkan Nana Asamoah adwenkyerɛ yɛ a ɔde aba na bibia nso nkɔ so yie Nana Asamoah se Nana Asamoah say you are the best kwabena Nana say medase nyamisho medase pa medase afei yaw chase kwabena keep the good job watching from Japan wow Japan I'll share that's it. And afei William Mampong say good afternoon gentlemen, I'm watching you live from Toronto, Canada. I'm from Mampong, so keep it up, you're doing a fantastic job, God richly bless you. Okay, if I show Mr. William Mampong, that's it. So sharing the free Toronto, Canada. And actually we were from Kwame Ajiman free and who can Mama get your boy and able to afford you now and be biara and then me to see how the Ghana ma Harriet sisi a wabagan ya na wakyia mama enso amame ya enya sanketo akra enso ewo hono ma me kyese sɛde wosi agye ne ba first no ne ba twem komo ɛde afutuo ɛma ne ba mama Monica mo ya mama Monica ya ɔwɔ Montreal Canada ya me adom sisi a wabagan na manya akonya hia mama na ma enim te ɔdo nipa do nyame hia na mama pa ya enye asanketo enso ewo hono afei ɛyɛ Joseph Ochre, good job bro, I'm watching you live from USA New York. Wow, I mean that's so share from New York, Mr. Joseph Ochre. Afei Owusu Ajari Samosi Komana. Do you know the reason why I always follow you? The way you read our messages, it make me feel proud to listen to you always. Oh sir, me that's ya me my kwani ahode ya bere ho ya de betimi bia so e dia kwa me that's afei Owusu Ajari Samosi, thank you. You always give us live coverage. Keep it up, me that's ya mo mpa yan kwani ahoden na ehia. Afei Owusu Ajari say please, where is Coco? I wish him on your program one day. Try and invite him. Matia, they go to the home come on out there. They feel the very what that man. Afei Margaret Mensah, I say good afternoon dear, watching you live from USA. Okay, Mama Margaret, that's it. So share me all the way from the United States of America. And so no more in your Kumakra. Jabusia, with your Kakabi, and your buyer, yet they ever so more. Edifi Asante Mampong. Mampong Silverstone Palace. I am one pair and the Munya Bemana, the Diamond Buina, a besom, one another, Efa, a yet Mampong, and Kunyahon Sensem, said ya, and Penufaka, Ama Yatibiano, Mampong, and Kunya, and one Sensem, that day, and Nananom, a beer crime, ya, at the Shebranti outdoor Sefata, 1 year, a wild pass of us or Primampong, Kunyana, obey to me at the what this day, Abba, I don't see. And that day, you see, you are going to be ha, yet the moment you go now, and so ever smash a for like I say, that day, a quack of Pim Cosiada, if we that day, I could Pim Cosiada, and Nananom, or Bibiara, ya, or pair or Walkmapa, so a Primampong, now wait to me a day, a year, now this red day, I bet you running, that Bibia, and so a year, said ya, is at TNT, and of course,
mede emu amane bu nyina beso mo kai se ayanopa no ndu na ehya ase na so asante amani amane yentimi fa fidie nko se kutwa na no da bi eti asante amani amane nti na igran bobo no ha na ahen bobo no ya mamanya a feel of what is happening, the calm, the demure atmosphere at Mampong, in and around the Mampong Silverstone Palace, while we give you updates of what is happening as and when it happens. And so, Erohonomwa, Enyo Kumakra, and so Erohonom said the city. And see, if I can see my best in the net day, and Ahima Amani Muso, Nanamat Senkunya, Amawo Muso, a say from 10 to 2 p.m., from 10 a.m. to 2 p.m. The beer and a number of Nancy, I'm sorry, there's a cat now do you. And I'm sorry now, there's a cat and now how do you. And so, yeah, the other Pim has said, now the better phone being me and me at my samba, yeah, the winter moon, and the emu amania, and so as so Makai said, you could be a daruma and a soya snake, and my regiment, a summer, it be any OB trading enterprise. OB Trading Enterprise. I was here, you understand, maybe I see a way. Oh, Paka, the Papa share, oh, Papa share, oh, perfume Papa Guam, so may come for OB Trading Enterprise at the amount. Now, you understand, was here, OB Trading Enterprise, dear, or one time, the any Papa, or perfume, no, a Papa, Sabi, perfume Guam, Macadabia said, what the perfume Guam, OB Trading Enterprise perfume Guam. One am Bantama, Obisuna, Crowfroom, no, what perfume, no. One nam your friend said, be at for 4 months. Obinam, Mamponghene, no, take perfume and pampine. It's answer perfume near sham. Yeah, and yes, you are for the video. Perfume come apart. I said, I've got food yet. Come, I said, yeah, the beer, come on. I'm about to get you on, so I'm tipa. Yeah, and you come at me, Sarah, to America, Neko Kumasi, South Central Junction Hall, and I do OB Trading Enterprise. Not perfume our panel, also Aquajibi, that be Biako Suye, as some beer coin so, and so at the amount. OB Trading Enterprise, a number no 0530 994553. 0530 994553. OB Trading Enterprise, and I was here a whole. And a perfume papa, got the papa in her fear. Bibinti, come on into me, Tom and ask, I am Papa and Jaswa. A OB Trading son, perfume of Gumi in the day, a OB Trading and son, say you OB Trading and Cabo perfume papa when you find, and you OB Trading and come Paboya Jaswa, to between Jam and also bear 1 hour near chain, I'm into Bray, Cabo Fan when you find, yes, Mr. Poku Bache, Coffer by Yaw, Giaman Saho, a sister, a sword for this and our Quacofa bar, and yes, a bit of cry. And so our home, yeah, didn't know Amania Bonina, and so as some Asante man, Ghana man, and I'm saying now, me, I mean, about Sherman, yeah, and as a share mine, a banner of Bosa, did you want so hope our Sherman of Asante Sim young bro, or this grant here. I will mention to Kofi, but I mind this year, or show me a more bosses. Yeah, say, yeah, that's Senior. Say, I was watching prayer, or Babashe, Munti, and yet baby. Say, Muni, who are anyone on tea, we just them one, and so on. Tell me myself, quay. They're watching the Papa and Papa, Perfume Papa, our OB Trading Enterprise. Sounds like come for a Better Grace Financial Services, and so at the amount they come for Better Grace Financial Services at the amount. I was saying, you know, say, oh, pay Ghana for America, Ghana for more Canada, Mr. Mo, I mean, come on TV. Say a banner say, why you Juma, open insurance service, Papa the Wabatano, open financial service, Papa the Wabatano. That should be okay when you have fast what you have, Mr. And a Better Grace Financial Services. In Ghana for America, and Canada, Mr. Money or Henry than I could see, come on, Nabibia and Kosuye and Mammo Henry than I could see, one echo fire by Juma Better Grace Financial Services. Only a financial expert. You would see what some actually Juma, we scare about some. Now, what they are twins and any up pay a year insurance company and as a financial company, Papa, at Wabatano. Yeah, baby, our year Jumano, Okwan, you hear mu, now here more. And also doing Wabata financial company, Papa, when you have for some boom, let me be and so every year. Then po Sabine so hard money and power, but almost so much with the Jumana, call him Jim, like a basso here, scam, but them boom at the amount. Yeah, you know, 2 beer our home. Better Grace Financial Service and financial freedom for everyone. Financial freedom for everyone. Tell me, I heard an accusation number, no, an American number to be 2 jar for pen the trains. See, Ghana for American Canada. 813 408 1084. 813 408 1084. 813
408-1084. American number, yeah, one the plus one American one. Yeah, 813-408-1084. Better Grace Financial Service, and I will say financial freedom for everyone. Financial freedom for everyone. Almost service be life insurance, college funding, long-term care, legacy strategies, retirement strategies, business strategies, disability insurance, and then living benefits. And I know I heard that I could see you come on this year. 813-408-1084. 813-408-1084. Better Grace Financial Service and financial freedom for everyone. Abusia, almost as well as abroad. And a special regards to Miami and to Ruda to 4 Mampong, Asante Mampong this year. Yeah, one break out which them. What's the problem that be? Quite a customer Asante, my Ghana, my yeah, one as well as a man the day, the bus Asante Mampong, a German and so some young play the last part of messages, the Infanina and see the Mama get best and I can't imagine so share for USA and I feel James Odo say you are doing an amazing job watching you from Dubai. Matia, Mr. James Odo, I saw share for Dubai. After get your copy, say, please good afternoon, my dear. How are you doing? Hope you are doing great. May the good Lord help you. Amen. Yami Abdom when you're promising Yami Abdom also when you're about to get it. But I said they be out here to Yami Kay down on my whole by oh yeah, right yes, so they will see. I mean, Abusia, it didn't have him two yabu the entry and baby and tea actually be out of my rest bar. Yeah, they are some we did the company was sponsored by Grace TVGH. It's answer when you carry bread. Macron. I'm a young boss of us to police Asante Mampong. Macron. Bye bye.